so no beda mpa ba ko so ba say enhyiamu de happen enye se me sheda na me sende akola ne picture no de ma guy no na mum me di me WhatsApp status na guy no ehu ye okay na omubu fu ye no na chese date na lady ne bu fu ye no me nim die ntia na when be san say date na ne bu afu ne ho den sa ne ma me no no ka say akola no esua akola onyi ye de si den na wo send ne picture akola be ne sa be no anya sen sa be na akola no almost 6 to 7 months and I will shanty and find a picture ma will be a until my no anti Felicia no be je phone na me no eto ankomodie no so na me te se ne ma me no minim se bia na ofi se ya end call no anti ho na me te se ma me no e kasa e wa akire se sa na obeye kura de akola no ye nyamfa no e ma no na me se okay ti ho na me ni omu etwa so okay eti eno so eye another point se akola eye me ba esi dan na utimi se bie wano ka se sa na obeye de a akola no kra ye nyamfa no e ma no na ye twa so eti free ho no akola no hwe no mu no beye style sa kopem emre bi me ye se akola no me pese meje no okay ti akola me yese akora be ma foforo ese ne die no still ana person wo je no say say no guy no me ne di nkomo ma wakeka nsem sa akira me die but bibia nda di a ekire say akola no enya me die na so obia so me kan kire me say because guy no kan sa no ye kotena se no say ayabufuo na e ma de kan ye nti ebi so betumi abase boy no sa be ma no ne nyinsen no eseye ye ebetumi so abasa say bi ono so nyinsan no a na woni frisia enyisa ye no ebi a eseye nti wo de no na abetomu ene ya wo no enu so betimi abasa nti edum bepeso bi a me yese akola no meje no okay ma me nkona me ne frisia ma me enkwedi nkomo ma me mo ha ya yana Oba pa na pom te sen Akoma ho ya da Krista say me pacho me fra wa wie ya na enye bone na abrantie bi e fra ni Ishman Akron na ede na asema betu ye nim a wo ka se wone oba Felicia wone no kodi agoro ya na che se abusua no kra munimu ma ebe bi free mu bai bada se ekire yi no na be ma foforo nso oni ni di nkomo no nso kansa se na obey ne nanyem ne ho nsem bebre wadawro ma wo asemu yi sa beto wanimu a ede na wonim kakra fa ho mane wada sato Akoma FM 87 ai maleka isma oyo bona yin pa so wo ho ma onte se ma ka sa ba maka na me ka fiare oyo bona yin akasa isma oyo bona yin oni manka eni na tena ti asemu a wode ba he no you remember to me that say masem nyina ne se emre betwemi ne abayo bi ebetenai ewo empratwen kwan so be sabre na me wo school secondary school then time no so awie junior high school ebetenai no endi anche endi bosome kura na otu kwan efi ekru na ye wo mu no but sabre na mimi nkrafo no so nkrafo no ntino yante ye honka for so almost be 3 years enti numu no metete se baabi owo no esi one obi ete wo ho enti ma me to my dream but ekire na oba na mimi hunu na mebisa no odinai se enye no kre na ekire me bono no obekan se obagitumu se eye no kre na se de ekoye na yemi no nyina na obi ante no honkanti no so fi se me so mato my dream a mapebi ene ma oye sabat se no omontema tete enti no enti ye hono minin mi no yesan eto aso ti eto aso no hono osabe tu kwan bi bet wan ko previously be bia okoye no this time round no oko aguna so edru
then time na me so mawie school me chira the private school bi mo odan ti ho de na me kra phone ono so kra phone ntina communication ekoso ti e frɛ ho ye din komo ne ade a ti ye nkomo ni die mu no bedu na obobo obi din o me call me bra ho no na me so ne ne yero mo te single room nti me call ni pause masie bi wa ne dem na me ko share ehwe TV ne ade bi wa me bra ne ne yero share dem din ko mi ntimi ngotena mo nje nti na se me ko share ni pause masie edem for ti na obobo sa ni pani din bet me ne de ma dwen anko bibia so ti didi mu ana one time obe frame me be ka kire me se ne kwan do se obe wo ansa na wasua akosua adwuma mse na yedi asem na o kan saa no se o kwan do awo se ai na ohu omo awo anaso mu kran kwala ba akwa omo di sua adwuma eye ne fe nti no ono so nya ya nka wanya bibisa mse nti me de na me fi se it was a joke nti no man fa no serious issue bia ti komo yegusu ayedidi ye hu komo na one time e bai se oba be srame ti obai ade chin na okoye ti okoye no anche na ofre me se onyem am se ayo ti okasa na o se menko kura na menkobo na wofo amane se BBC na abanam se oda bi yenye ne sa menti bi da se me na me soma ade na aba no me sign the report echo menti bi danti se be yanka ada se wo na wo be kwa akoka ana se wo be kɔ na wawofo omuhunu mu bisa na ya to aso efiri honom na me de mentimi enkonko bosa amane no asi you nti obesin kɔ ekura okoye na ho de minim se bia ono na ekokan yo se na wofo na omuhu bisa no ho de na minim ti me ho na ne bra pani ba ko frɛ me phone so se ne papa se ohia me ne me edi nkomo ti oka sa me de me hu de nti a omo frɛ me no so like it's a nice share weekends nti me koye nti me koye Saturday me call mu ho ofie but me call ofie na wofo no eni ho nti omo de nkraja se omo wo afuom nti se me ba memra ba bia omo wo no ampini ampa me koye me call mu nchen wo afuom ho no na me koye na omo de amane no bo me se omo ba no se omo hu se omo ba no enyem na omo bisa no no o se one me ena enyem nti no me so den na me wo kan na ana me si ya no kre se eya mia ti e ka sa na omo ka chem so omo ate na mumu no omo nimi ni bibia ka omo nimi ni bibia ka omo ma wofo nche me ka hwe enkyere omo mehwe omo ba no se me fi se metimi abo me ya hwe na oho se enti sanso a omo mehwe omo ade no wawo so wo na mehwe me ba me hwe me ba na omo so omo hwe omo ba enti na omo nimi ni bibia ka enti no metimi akọ okay ti omo ka santi me yesa me kọ na omo sa frɛ me se memra na me san machi e ba ye me ba na omo bisa me senti se ekoba so omo behu mabusuafo a hwan nchen na omo mra na me kyerɛ me so me na ɛwɔ ho me ma me kuma no so wɔ hɔ me sisters so wɔ hɔ no nti no omo metimi aba omo nchen na me kɔ fie but me kɔ no ma nkɔ bɔ mabusuafo ama ne se BBC na aba na aja me kɔ full car kɔ odan ti me mo na mabusuafo efrɛ me se me mra na nkomo bi wɔ hɔ na yendi na me ba fie me ba fie no mo de asɛm no to manim se abaga na busuafo aba omo nchen se me ne omo ba no enyem nti omo bisa me ansa na yetu anamo na ye no kra be na me se aye no kra mia na me se okay nti se akoba se o se yetu anamo na yekuhu abusua no na nsem kan bia oho bia no yaka ti me ne mabusuafo tu anamo ekọ omo nchen ma yekotena ase se oba bema wa hye oba nyinsen na yekoka ho asem yekotena ase ho na ekoba se kwasiabu abamu nti na o se bitua kwasiabu sika ne ade ti omo charge me 2000 Ghana cedis ma ye print so a ma ebegina 700 cedis okay na eho niam bia se metoto ntoma empaboa panties ne brazier ne ade ototo amaba no me pacho an ene ade ti sika no de bra ebegina 700 cedis no instantly ho na me gina me na so 200 cedis nti abeka 600 cedis okay
ɛna kakra na nneɛma no metimi ɛtɔ nneɛma no nyinaa na sika 600 cedis na ɛkae no mebɔ mmɔden etua mu 300 asat now say meka say saa 300 na Canada so hɔ no ma ninya entua ye ntina sɛ sika no metua mu 400 na nneɛma na ɛka ho no deɛ metɔ ni nyinaa ti free hɔ no na akɔba sɛ ɔ sɛ mehwɛ ɔpemfoɔ no akɔpem sɛ ɔbɛwo ti mafam di ayɛ sɛ meyɛ bia deɛ ɔmo anka sɛ obi a ohu bibia hɔ no obi a ɔhɔ bibia hu ebedi adanse sɛ deɛ metimi bia deɛ meyɛ ɛde hwɛ ɔbaa no kɔpem sɛ ɔwoyɛ nso ɔkɔwo hospital ɛne ade msɛ sekan ɛkan ne ade nti ne nyinaa no mebɔ me homɔden ɛyɛ deɛ metimi nyinaa ɛwɔ ho ɛyi ne free hospital ne ade nyinaa ba fie mmerɛ so sɛ yɛyi abɔfra ne pie ne atu ne din nneɛma a yɛbɛhia ne ade nyinaa mebɔ mmɔden nya emu bia baako koraa ankam ɛnya ne nyinaa ma yɛde to abɔfra no edin free hɔ mehwɛ abɔfra na obi a ɔhɔ bia di adanseɛ ɔno abayewa nankasa koraa bɛdi adanseɛ sɛ akɔla no na ɔnyɛ obi a nneɛma ehia no da mpaboa ntadeɛ ne ade deɛ ebi ehia abɔfra no da ɛna ɔno maame nankasa koraa so ɛsaa mebɔ me ho mmɔden ayɛ mafom deɛ bi a metimi ayɛ biara kɔpem sɛ akɔla no nya 2 years ɛna abayewa no awofo de to m'anim sɛ seesei no ɔmpɛ sɛ ɔmoba no ɛkɔ adwuma mu na ɔmbɛte abɔfra no na ɔmama ɔmoba no akɔ adwuma mu na adwuma no a ɔkɔ mu no sɛ mefii sɛ mahoɔde bɛtimi na metimi aboa ma yɛahwɛ no adwuma no mu na owie na maware no a ɛkwan da hɔ sɛ mentimi nso a meba na wɔ hɔ no menhwɛ meba sɛ tam a wo ne no ɛfɛ afro no na onya nkɔsua adwuma no adwuma no deɛ ɔma mete asɛ sɛ ɔkɔ kasoa no ɔkɔ adwuma no mu na bibi nti ɔsan agyaeɛ nti asa that time no deɛ mea mede m'ani hu sɛ na ɔwɔ machine ɛwɔ hɔ nti ɔmode to m'anim sɛ ɛsi ɔmo pɛ sɛ ɔmo ba no ɛkɔsua adwuma nti sɛ metimi a memmoa sɛ mentimi nso a menhwɛ me ba no that time na me nso na mepɛ sɛ nka mekɔ school nti na hɔ no mamfa no ayi nti no meka kyerɛ no sɛ o saa ne tɛ deɛ a menni sika deɛ kakra metimi ayɛ 87.9 FM na Akoma mu nsɛm dwumadie braso a Friday edition efiada bi ɛyɛ guy na je sɛ efiada bi yɛde ɛno nti yɛde Akoma mu nsɛm dwumadie bramu a na wotini na je sɛ Maa Akos atena dwam na nakwa koko ɛwɔ ha Evangelist Samuel Mensa Pastor Julius Naba wɔnom so ɛwɔ fidua yi emo sikapa Ishmael Hayward ebomi chidom ɛne adontene Obaya wɔ ha na fe Beluchi ɛne Joe wɔn so ɛde yɛ kɔ social media Facebook no ɛyɛ Akoma 87.9 FM follow yɛn ɛwɔ Facebook like comment no wahyɛ ɛde ama yɛ yadɔfoɔ yɛ wɔ Facebook no mun follow yɛn na mun share ma yɛ like page ne so na mun kɔ so asɛ mo bɛhyɛ na yɛtumi ɛnya more followers ɛwɔ yɛn Facebook page hɔ sanso ɛna YouTube ɛyɛ Akoma 879 Akoma 879 no bomodian se obe subscribe ɛno nso yɛn viewers ɛwɔ hɔ madama mon subscribe page ni ma yɛn na uwie a wobɛhu sɛ adɔma bi ɛwɔ hɔ ketewa bi saa na wamia so na kyɛ sɛ brand so a wobɛnya notification no na wɔn so wahwɛ bi na wahyɛ sharing is caring ɛno nti hyɛ ɛfa ma yɛ o hyɛ na afoforo nso atumi anya bi na wɔnom ahyɛ na atumi aboa na bibia ayɛ kama na onso wo hwɛ no na unim obi a wɔno nso obi di asisisɛm bi edi no ɛha no wadama na wonso wabɔ na beti na waka kyerɛ sɛ ehia wo a mengu munti ɛna Akoma FM ɛwɔ hɔ na wɔde Akoma mu nsɛm dwumadie no ɛbrɛ mu no nti wo ha wo a enwendwe ne ho na engu wo ha wo amfa nhyɛ wo ho kɔnomaduro ngu wo ha wo a baabi a baako a wɔsɔ de kɔ ɛyɛ Akoma mu nsɛm so Maa Akos ɛne abadwafoɔ ɛbɛhwɛ na deɛ wɔsi yɛ fa ho no yɛtumi ayɛ ne saa pɛpɛpɛ ɛde ama mo nti yɛwɔ Kumase Askoa yɛne Kumase Mall main entrance no ɛna edi ɛnhwɛ ne mu ɛna obi sɛ wɔkase yɛwɔ mall ne inside ɛna me sɛ daabi yɛne inside yɛne mall no
main entrance no ube wura mu no ano na wahwe opposite ube hunu se aburonsan bi esi ho na ya kire ne mu Akoma FM ehwa ube hunu se adwumayefo no kra banners no ebobobo anim ho sa kama na che se wahunu nti wo ba na se ofom kwane ya free production line 0552601529 0552601529 0552601529 obi so mo Kumasi ntie ne Kumasi asema na sa Shanti regional sempe na worom ka me pa cho da bi ya yesa abrodwuma haban ye tretre ba bi a Onua TV kodro na ba bi a Akoma FM ye kodro bi a ye Facebook ni YouTube no TikTok nso na chese Kenwood media ba bi ye kodro bi a no ye ka ho asem kosi asase ano ti ba bi a wo bi a no ubetumi edi aba ye beka wasem no ama wo meda se na ehwe Mako mame ma wakwa mejo so na ho ye de efie boko nyame ama adepa bia chi ye ho den no de ehwe na chese bibia ye boko Yehowa woni yetini ye oni yedini ye ampa the grace no is sufficient yes sufficient so yes so yetimi asore nko ade eye ne da ye ni mu yase ye ne de ni mu ene yeto ato adwene edwa ye kodie ho ne ma ye keka yetimi ebomu no etire bubobubo mi se be ya enye ize hwe na nati hosa wose hu na mse papa na den wase wife enye yizu wase wowo de enye o wase enye o tina first na me nia ayituma because ya na me se me nkoto tuntum na me pam twan na ekowo na me fa nkwa na wan busuani ene nkowo no oni yawo na me nti na first say we de papa say ye ba menya eya so afi na me pepere ho akope me tuntum won me ne me because tuntum de esun de areho de esetwere de enkaye entity mudi ya nti tuntum de yawo nam nti I just don't like it me nanka ye benya kra anka bibisa no nka tuntum ye mfa nka ye nanka nyamena na mai ono ana afre nanka ya shata de bia na ye ko bonsamani bewu so ahunu ne ye shetuntum ase de ye so na fe bonsamani ade kotiwa wose ye so foko na bonsamudi nti na me wo bodega no na mani je enkremofo ho o se atade bia wo de tumi sheba na ya sori na ya ko be ya sori danwa ye ni tenten bia bo ye solo ku bia twi ye ni awie bia ka ene wie bia ene wa ma me moto ene wa ma me na mo aduane ade ma me ni abeko ase ne ho ko ne ba me ye aduane na bedia no ma me u besu ade ma me enu eje over for ne muslim for de o mo sa de no ni je ye wie ya no asore na o ko baby o se de wo atade bia wo bia ne de yan ka tuntum ne nkan ya ho en sheda mfata yesa na se se de eyifo yi de ya ye nuamu yi ya ji ayensem kase ewu bam aka ho etiefo ye chiachia mu ye bensi ye kutu no ye ma se oba pani Janet adwoa abrefi wodi atosokra o ye fast pa oni madwuma no belu jojo beluchi so we channel rasta no na what transfer a transfer e dey ama obi foforo enti belu a transfer rasta e dey ama Joe so na sabre ya evangelist T Joe and change Joe so ebra no transfer dey ama evangelist baba evangelist rasta no akokora rasta ya fato me kra njime ye bi me ye be fata mo hwe me mama ye a wudi ubaya dia nanka wasi muntam wan sha sentam ne ye be ye wodi nti me amfa nka babere wa wie na be ye rasta emfata enti nyame ya adom o chinachi na chese kwasi ada na maase anti afi o ye maase san ye me maame na chese
ye di ne na wɔhwe da no na ne ba me wa no wa me ho na wa no wanya ne fo ne be won na be hwehwe me tira kwan na me wa no na wa ono ne wa ma ne ba na me wa me kuru wo free ne na kwa ono ne hu nti wono no wo wa me wo bra ne ba no se me hu flower bi wo fie ha nti mpesa me tie eja wo bra ya kura no ono wo te ne kakanka wo be fo bi se me wo mbra wo be bre mpo na ma wa ya kura ye na nya menye na so omwani ya radi ya ko enyo sa enyo ya ka papa de ja me ma wo enyo brother no so ne ba ne honyo okay enti inspector Benizo say to be quite MTTD na ye tade friend pa e de da chehene ti se meti we da chehema na meti wasa no ebebem so da chehene ne ma me na eda fom nti nya me ya adomu a each man so ya da chehia me ayenkwa da chehia him kra okay nti no yesre na da chehini yekura otufo ayi yesi otufo safo ahene otufo twafo ahene empabo ahene say twafo ahene de dey say ejemra ni echire mu pa na twafo ahene ne die ene ye bemba ayi na ayi me refi me papa di Kadagranji. Ya be mana chire yemu. Okay. Enti mo meja me na nyame ya domo a yenkodi na wotwe da no. Eye da no so so. E wasafo. Asafo. E ho ne yedi na wotwe da no. Ba bi e ben ohene no palace o ahemfie ho na na yedi no enti mo meja me. Akua update e wo ho enra. Yenua be ma Ishmael Akron. Ishmael Akron. Ya waka say oba bi no oni ni date school time na omontam etete ye na chire yi omosa beka bomu old firewood simple lighting simple lighting se jantia dada ne so na ne brofo no na chese kaso mu na oba ne sign call Swedro ti wo free Swedro eba no na wo fra branch na o ka kire ne se yes me nkwana me nkosua adwuma na emom me kondo awo me eyase me hu wo mo sua adwuma no a wo no a wo mo bedi wo machie no a eya na ye me fe nti abrantie me pese one me unyinse me na me wo ba ko ansa na makwa akosua adwuma na abrantie nsu tirimu ye ne da ya ma ne scholarship wa anwena kire hunu se asem na baba na ka na asem wo fakwem wo bi a na ni abere ye se wo besua adwuma wase me pese me nyinsen wo ko me kondo eye me fe what be that emema ne adifode ya dia ma ne free sa no wa anwene bibia na wo yese wo fa dia adifode wo ye dan some of the pampai wo fa na adifode na afa isi ye de obi ba be hye ne konwo so obi ba de wui na we ye de wono ankasa fa ya ye no de free mu ba ye de ene na chese but enkomodie bi ko so a ma branch adwene be ye ne ntanta enkanyi nsan ne de nka waje wo ye be ma o si nsuo mu ha ye be ma sabe so sabe nya ado hwa wone nantemo wensuro oje obi ho nyinsan ba ye de ba wo dwane kra ja oba we die woche na enso so akra na nyini kakra bi ye no abrantie bi fra ye no enkomodiem na ohunu sa akoda yi ya dia be hyemi ana eye menye media ana good eno na ode ba ye na ye ka ho asem ye fra wo ma menra ho na ka de si ye kire ye ne etiefo enra mutie ya ye fra ma me no na nkomodie mu e call so wa ha nyina de na chese ye bebre kwa mutibi no de ka akum we say ye nkoku anu me pacho ye nyine nkoku anu me metie menya kwaku ene ka akum ya je ne ma akwa anu ene ma akwa ne bo wada no so onye kwaku enti anu amutie ye tiefo na muhu nsam a ekọ so na enu ana mera ho
ɛna yɛ point so me rest ahoye sɛ ekoko wie sɛ maame no yɛ ne wie sɛ ka omra so ade to so de ɔka ne sɛ omu ni lɔre fɛ de yes yɛ bɛma yɛ de bɛma na ba nti maame ka wakoma to yam sɛ de tie bia yɛ ya asomdue nti ɛna program we wɔ ha yɛ pa asomdue wɔ afiefie mu nti na we nyina yɛ te ha yɛ ka no ɛnyɛ sɛ obi anim guasie nti a da bi asomdue nti na yɛ te ha nti maame wo ka sɛ lɔre fɛ ni hɔ no ɛna Maa Akos nya abotre ɛno nko ade me pon ya mema na su na mo yɛ ready a mo de afaka yɛ de yaba sɛ na wɔ ka dada atiefuo na wɔ dada adwe wɔ se mo de munye kom na me tafere mo adwene ho na ma be ka de ɛso sene mo ama mo na me de to so wi a ho na mo behu say yes sɛ wonim ni ne ba no ayɛ eti enu a yɛkɔ ya yɛ frɛ na ogina so mia se yɛ frɛ ne ba no nyina ɔno na ɛma ne mfa yɛ frɛ ne ba no nyina ɔno na ɛma ne mfa kɔɔ no enti yɛ wie ya no ka kyerɛ sɛ me se atiefoɔ mo nkɔda me kɔka nkyerɛ wɔ mo o sɛ me se sɛ mema me ba na ba pa na me boa yɛ manne ɛma kyena yakɔla no mia mehwɛ ma adie maame ai mehwɛ ma adie me mfra ne biam enti sɛ wɔse wɔbɛyɛ die ne dia mesrɛ mo de munyai yɛ ma ne ɛna me se ne yɛ bɛba hɔ yɛ bɛtama wo yɛ da yɛ bɛfa doctor aka ho ne yɛ de na ba hɔ hey bata bɔne adan na mogege brogu emerante yi so kwase won fa ne ba ono ma wa ne ba na ba no mo de akoda na ba bia ye ni DNA wo mo ma ya man na machna e kire se eti na nka abrante yi a mo so ne ti konsen mo se ono wo bi ba ma foforo aka kire se akora yi de ya bo machi ene yi no asa akora yi de ye bo nachi ene yi no na oba ni firi ha ba isu aduro ba no na menene nyimo na de me se ya ne se wo de akɔhye wo bie eti se maame na muni nyina ena mo twi wo bi babo so ena ochina ena yishme fa webra ena ade ba chefa yishme fa bra ade ba chefa webra ade na mo yesa ade atade kura atade akade trafie yes enye fe yekoto fosu yes enye fosu na koyi ni afa ma akura ne fante na fi enti de wo kan ye no enananom ene mo me ma pe yishme la asem o enu efra da oba nyina ma pe na asem efri se unse wotie call no be ma bi wo ha anko be ka se o on hwa akora ne biem me hwa akora ne biem na nsu ni nyina mu no ohwe no e na oye na adwene se de edru ne die unse akora bi wo ha enye wo de aye ha wododo na wonim se eno no unse wanka asem bia o na akora ne was 7 months yen show na sa asem ni si wanka ba no wanka woni nkomo ankyere wo bia kope mo se oba no wanka sa koyi ne ka aka se na me pesa me ka se bi kira ya kra no oba na no koyi ne ka wo ka se me pesa me ka se bi kira ne nya wo dia eno wase ya ne 7 akra ne was 7 months no sei na brantie bi fra ya wo ka ye ti ma fa nya sem ba sa wo so di atoso se na asem we wo ho a me pesa me ka me kire wo ba na me hunu kwa ya me fa so ba wo ka we di ama me fa so nka ene na ma gidi brantie ne ka ye na edi aya pepe me na hwa akoda ne bi se me hwe no a age se ya dia company fo anim na ya hunu asem na wo kan ye no a company fo anim nso e na pani so kan se se sade a ene onkoye die ana ge ono ka se o mini di o kan ye no aso ka ne wa efo no de kan ye mo fa ne tra de me 7 months ago ene de wasa kan ene de waka ne 5 years no difference wom enye coincidence de nokro bi ehye baabi because asem ni ntimi mpie mienu ne miensa saa eno na enu ameka se na anunsia no ebienie ena eyiyi bai ampa asem no apie enu anyame adrom yete ha na ye ka kire mo se enema bi wo ho na kire mo adwena mo nso de mra no obi wo ho a wonte ase o wa wo hwege no se de osi ye nema na eba no wo dia da no ho bra enu maami ye frɛ na ai me ma me ba ni nsi wo ne me ma ni nsi wo kyena ai mia mehwɛ ma ade wona wo no
enso no hu kase nyina wo si ena Ishmael eduru mra bi no on hwa akwara no ena miara ena metete me nsam ena me dia hwe no ene sa na maame wo ji so mu ena wo kasa ena Ishmael so no de medu ha ode me edu ha wo so nya wo no de wo kọ da bi ode wo ba ne na ekọ ode wo ba ne na ekọ ti na se ba bi ode wo oba ne be kọ no wo ma wo ba ne nkọ ko ma wo ba ne nyina no na wo nyai se wo waji asem no e ka de ama wo ba no na se we kra no unse Maako be me wo mese wo pe o enyo na aba wa ha mu ma no eye papa no ono be ma na Ishmael wo kọ se ababa wa ne pe enti se bibi wo ho amaame ye pia wo ba na chiko na ye mehwiri nyiri animu te se de wo eba ena na afo me pancho ye ka asem bi a kire mo ne eba no ye de bramu a ye ka se ye mudi o be me bi wo ho a wo to na topa no atopejen enye meme nyina na ewo eti se na ye de akura ne bro na ne papa no so obefa na kọ ne nche kakra mane nkọ kwan aya me nkọ eyi ne maame enfo aso mi fa akura ne ma nana mesro akura no be me bi dia o maame fo aso ne maame hwe no eti maame se de wuji ade no na kire se papa bi ye ne ti ewo ba bi enti eno a de kosi ye ne se maame ne se o ma ne ba ne ma ne emfa akura ne ma china na wo beji akura na hwe no nti etiefo ye nyina ya adansefo wom ye de ye si de besi bia ye ba be ka de ye si akire mu ye ya adansefo wom na wo sa de be ma ne kogina ba bia ye be ye die ne no ansana ya ma na hwe no na ye hunu nse ye so ne ba no no a afa de ho no ya sha ase from day one na ye de be ye se maame na amfa akura na ama me anye die ne no a on hwe ne nne on hwe ne china on kohwe obi ba na ebeduru mra bi no na adwiri mu abeye ne he enti de ekosi ye no ya da mase se de ye ka kire mu no se de ebesie bia na ekire no bia de sinsi ye de bebra mu e bia na ye de abra mu enti se bibi ha wo sa na wo sutu anamon bra oba bi di sa na ye mane bi be hye wuti a tu anamon bra ye be ye ni se fe kama ama wo ho esan ya da mase bia ye beti oba ne de evidence bi a wo bia no ye be hye ye be de wo say ebi wa ye pushima lawyer na ye je lawyer futi oni ne ye be ka no ye be push de ama lawyer enu nti mo de se na tie bia no ma ko de esese ha me nyina ne se ma obi nsu wabufu nkobo ne dua de bi nkobo dua enkoku no enkohwi ase de bi nguso de bi konya abayamane enkotwe sekan ye wa hei dwumade me se asem bi ani wa eni panka enti na ye te hei asem bi e ha obia wo de tu anamon bra na nsem bebre wa ho akwa bi na wanyem ge na ababa wa na wo no wa wo so hye ho na no so hye kona ensem bi be piepia firi mu wakona obati pa enu ti enu so hye wankona eno ye de babra mu bibia timi se enti efiada de ye de bibia betimi ya de amamo enti se de tie all right fadi pane bra oba so se be ma no unim se utiri mu fan a na onhwe akwala ne ya fane bra ye bedi akire ye nso so nkwase asem so ye bedi akire na ye ne se de etie na ye de amamo pepepe ye damase nyame ensha papa obekua afei ye be call one crazy story no so one crazy story no so na ya kwatoa so e de afri ha Rashida na pomote sen nyame adom menwe ye papa se enibre haskam ohunu ana se di abodwo wo bank kakra wutu anamo na abodwo wo bank kakra ye de nyame ase papa Rashida ena no hine na ofri bae pacha so far samai esiofo asamai medase na mame ema ye mame nso akwaba mame memo akwaba ya na pomu nyame adom wudin Didi Salamatu Muhammad. Okay, salam so free hina bai. Sophia Samai. Ehwa bedase. Abrantie you akoshe obayi Rashida nyinse ne maame ana hwan maame no. Pacha yesa. Rashida maame no. Okay, medase. Enu ntie ne Rashida maame nso ewo ha obeka de wonim na afei yede de ewo ho. Say yanka ne say good news so eba then wankasa wabua. Okay, Rashida. Mami. Nanu asem a wode ba ye no santi mu biemu e na yentie. Me pacho keka ho mami. Mami pacho.
Me fra Samai. Mempe me pacho oba de wo ehia na ye eno na akuya beka nti ma yehye yemko Ma me pacho me ne be ma bi ko hia ye feni Solomon na pacho na me ne me so na ye dokona ejuma na me ko hia no pacho me ko hia no o me ne tena fefe as a dating ba ye mu on ma hu se na no ye nipa bi a na no ye meka se me ne hia no nyin se bem pacho nyin se ni mu na because I am saying, or Jennifer Fairquans by a told me in a bamboo. I'm a castle when you're ready. Sir or Beshaba, it's Minko ya crying. It's about your son, a mabusa for ya. I'm a Mrs. Paying me crumple by movie. To watch me by paying a mimi dinachi. Or cassette Sani, a catch and say, me by penny a bema. But your own shame. And my man wobano. And a mammy brandy boof, mammy brandy bonnet soon. But you may eat cynical too. Ye chine go tum ne scanner or the my see and fire abortion no crampon. Me ba wan twen ama no. But you fear for e bae e me ko police station ko yi case ni ba fi. But you mu de eche yes o me so case na ma bibia atoto din. But you de ba fi no mo ye o ma fam de kakre bae eduru animo no. Obia twe no ho afrim. But you ne san bibia begu me nkwa me so. But you fie de bi ni bi. Ma me so my no patient want me nkomba. E me hwe me ne akra no. Pache no ana maya na me de jai ko pe susu adwuma ana meye pa susu adwuma na meye no nso no me sha emboa me ana meye kaka na me stop boy say sam akwa ko pensa na adwuma bi a meye because of akwa na o ka me uninti san adwuma na kwa so matima side aje a mintimi enhwa akwa ni yi ko san adwuma ne skeni ma metimi da ma akwa no de akọ school boy no on hwa akwa no sa akwa ne be shempabuo obedidi o obeko school patchini na ye mea ye friend nso anu akeka do patchre no akate ko no na manage blacklist patch akwa na yare e ma me friend kan say Solomon akwa no yare o say ske bi ani me ho say akwa mpesem da akwa no ko hospital patch okache me say ne sika na danfo bi wo se ne sako ka obesani ama me ma me patch me hwene nim sa ska na amba me madam ma me ni su adwuma e ho na me ko bob sam da akwa no ko hospital. Me friend no ska was Sunday, 100 cedis pe. Wan fe bia nto so. Pacho me ska no kuma madam no kan say ne busa na me gye no. Pacho eni. Ama madam ne gye phone friend kan say Solomon adentina. Ono obi ba awa on pese obehwa akra no. Nti imagine say wo ye wunwa ba ana ko bi di sade we di na. Nti kebe ya wode. E ho me de wanya abota madam no. As no ke kana adwuna kire madam no. Ana o kate madam no de number ne share blacklist. But ye friend a ye nyan yesi epe obi phone na de afre no aka yen say on twe phone mfrem bo sampo sa akwa na wote san da ono nso wanim akra ne din dia o de nim akwa na ye ne krada e na o de fra akra no say sa akwa no school a wo ko nim school din akwa no school din eno nti na ma wo de ne ba ye no okay me da se na se solo unu ne wan Pacho asamai. Me pacho. Okay, obeto ade ana na wutwam. Me pacho e ho na obehan dan. Mumu fie. Pacho ye fie ne nchen ho no ma. Na obehan dan na me di hu. Nti na dan fo so. Ena ma me di hu. Okay. Sabre no na wusu adwuma. Pa sabre na me ne me so aton kenken. Okay, sabre no wo mfie san. Pacho sabre na me 20, sorry. 20 years. Se wo was saying. Pacho se mo 26. And akra no was saying. Akwa no 9 years. 9 years. Okay. Enti ya hwe bra wo so woni ne nyinsa woni ne chai na di say answer wo nyinsa. How many months? Pacho be 3 months. Na wa wo fo nim say woni Solomon na ehwempra. Me pacho na me so ado hui. Pacho na papa de no wonim. Okay. Pacho me so hu no bobo ma me amane. Mama me eyesan ko betu anamo. Obetu di anamo. Obehwehwe ma hwe se e ampa se e ono ana me ne wo. Pacho na to de bi ko begina ye fi anim ono abekwa ma mama de adeda. Pacho adan se de me nwan mo kompodo mani kwa hu bi da. Se e ben mawe ana me ne wo ho. Enti unyinsa ya no wo so ka che se ko yigu. Me pacho. Sabre no na nyinsa na enya sai. But that time na nyinsa na e almost be 2 months more no. Okay. And almost or say ono na kwatwa adro bra isa genom ana wo mo skasa ko na kwatwa adro no. Me pacho scan on my miss on the scan bra mabusuafo. Hey, Miss sister
penini na scan be si ne so me patro nti mama Solomon Mercy me patro wonya kokodro edi sika bre wo sister say onfa omonfa nkoto aduro na munyimu me patro emrante bi so akokodro ade ye nonnom ye red no nonnom ye tramo no nonnom ne aka no a waye sei ye chese ye hunu hwe ye Way, boy. Sikasa no de bae. Patro 60 cedi. Imagine. Obra we say ntino wa tro na aduro egu pipa so a wonim sa aduro no ye 60 cedis ya. Wo se wo sister fa nkoto. Patro aduro no wan tran famba. Patro 60 cedis no de bae minister kwabu fui. Ne si den wo hunu sa aduro no ayede etu nyinsa ngo na ye 60 cedis. Patro de bae wakase ne sika ewo ho ne to ko gini sika na damfo bo oba. Ti patro minister kwabu fui mo na minister kwa mu di bom kwa nya asam ketwa. Wo sister pani ana kuma patro me ma me nuaba wono chen ana wo chen no chen patro chen bebre you can say Solomon so chen sister no ana sister chen Solomon patro sister ne chen so wo tumi nya sa akokoduro no ebre ni 60 cedis se onfa nkoto aduro emfa ma wonnom na nse nyinse no akoefo na mama nka nkire no wo mu ade embetia neka papa embetia neka otua ne ka wian sesa no onfa na busuafo yempe okay eti wo ji sika no anasa moto bo no patro minister ji sika no to bo no o kono wan face sika no patro na minister ka say sika no de buy ni enintimi nsom patro say sika no eno sa de ka ma nyame se nka me de bo ampese ko ananka eno ano no nanka mbaka kirewo enya wo mpra enti say sika no yaje ne yade adidi ukọ baby nti uma ne hunu say wan kwa nkoto aduro sika ne de wo fai ba wo de agba mpese adi wan fa ana wo de yede ehuo patro me de ba mpese ma papa na de board ne bre okay nti uma ne hunu patro so wan fa nkoyi amu patro de okay nti free from sabre no ano no wo shon kakra wo be continental wo be twadro wo be yesei wo hwe wo a me patro from one hwe me biom ena sabre no so na wonim ne busua ni bi patro ne baba ku na menem no ne ba no ba okọ ma ni kwan san twa ne biom okay eno no yes sabre no a wo bra hwe na som na wo hunu na busuafo ana me patro an muko police station ho no patro ko police station na me ho ne baba ku bi ba ko pe nti ne busuani ba ko na ba ye me patro otu bra no de be gina mu no oyi o ma ye beli no patro bra no de oba no police station de wamba obi okọ aso nti ne fiefo na ba na ombe jam ne yi boy ne kofi enti ade esenkaye na police station wo mo ne abrante ne kaye ebra wo mo ma ne bill no patro police station no patro mo yi no my busa I fiefo ne ka se omumfa boy ne mbe fi da kan do meso tina ofi patro ne na me ne fa ba da kan de ma mum ne wo okay ma ye ma me akwa bansa obapa ubeka kakra wonimu fa ho brebai na wobehunu se obai wone abrante Mercy etwempena patro na ade no me ba no kora me de ne ko school awa tamale wo wi school na wonya tamale ana ne papa ene me na yetena ho eseseye na me se sa na tie dia akola na wi school dia ya ma ne ye dai entena fie nti ye nto ano so ne ye hwe da nyame ba ye dai e ba ya amaye ana me kobo ne so wa na one ne koye dokono djuma no nti me kobo na amane ne so wa ne so amposinity wo baaye ana wo ba hu ne brother no na ne bra ne ma ne sika ana one ne bra ne kokuro na wo mu kototo school no ma ne nyina bibia ni wa ya nto na ye de ma papa na akasa fa ne ba no ekom tamale ho ana wo mu koje pipes no na afide date na wo mu say no na eson ye na wasa de ne koye na wo de koma teacher for no na wasa baaye nti akola ne wo ho a 1 2 3 no afre ni wo school awatamale ho
na waka kyerɛ ne papa sɛ oh papa meti ya me ya bibi ha me awo school mu hɔ ama ne papa pani ɛbaayɛ ɔno nso wɔte pa soro wabaayɛ no na waba busa me sɛ na sese no adeɛ pa na ha akola no wɔ school mu hɔ na me sɛ da akola no ebi a wɔn pa school no dia mentimi nkyerɛ na waka sɛ bibi hunahuna no wɔ school dem hɔ no ayɛ me na da ba ya ne sɛ mumma ya mie no ne wanya dai ne wanka school mu hɔ na ebi a nyame baba yɛ ne jima bi afa mrakwan so aboaye afide akola da bi afla na wo fle ono nko na bibi hunahuna ne school mu fla na wo fle na ne papa sɛ sa na tie dia me mesam na me kan ye no aye no kora kwan so na bat akola no wo ha no dodo se bibi hunahuna no me so me ni ho ono so ni ho ye nim de ehunahuna no awo school dem ho sa na tie dia ya mane ya dai one black fee ana ono frɛ ne madam no ene ne sɛ na waka kyerɛ wo mu na wo mu se sa na tie dia wo magya no kwan ana papa no sɛ ne sika ana wo mu ma ne ba fie akola iba duru ketia afita anopa anyimira ka na wo faaye wo twa no ho wo ketia ho saa ba pem 7 di opa no sister bi mo no onya kwantwa ne ho sister bi na eton enwa mo wo ye honom sister ne se wo hu se akola yi kwa no wasan ba wo kwa no wasan ba ana akola no kwa maame no kwa so ne nsa e de na abatena ne nkyɛn na wo se afita anopa na me hu se Rashida Africa mu siye na de be atwa ho na akola yi twa ne ho a wontumi faka enkofie ode no ho kyerɛ na afide ase bibi abo afa ne tirim na maame ne eso ne nsa de na akotena kam na maame ne so ye fie ni ono so fie ni na maame ne baduru gate na no na wo ga no kwan sɛ wo nwura fie na shida baaya wo kasa ne ho a na la shida ase na adwene no insiso edi achi na adeɛ ba adeɛ na wo kwahia bɛ na wo kwahia no wɔ school mu hɔ ana ɛyɛ osi na ne papa sɛ yɛmbɔ mpa ya ne yɛmfa manyame awa na kakran na ne papa pani no pɛ aduro bi na wɔde yɛ na ne ti no ɛpa yɛ ne ba tɔ no kakra na wɔkɔ ne so wa no hɔ na wɔyɛ dɔko no dwuma no afide ebatia ne sɛ la shida nyim me pa cho dɔko no dwuma ne de bibia hunahuna no dɔko no dwuma ne de bibia hunahuna na adwene ne ani achi nhia afide la shida nyim yɛ no enkofo na ha wo ye ukrasefo na me sɛ ye pese obeye graduate ye pese oto dɔko no wanyim ana me kɔbɔ ne sister na amane ne sister na wana na ye ho ono ha ne sister ne kɔbɔ na amane na ne sister ne sɛ nana me nuai wanyim ampa dakoro ya me twetwe ayisira yi bi na me kɔ sira no baaye na me twɛ da shida sin na me sɛ la shida nne sɛ wanka no kora ankyerɛ me wɔ fie ha no ma me ne wo jese yɛ sesa yɛ de agu daka baakum ade akɔsie yɛ wɔse na ma menyim wo na me sɛ wonyim bɛma kora wo ne nyim yɛ no me pɛ sɛ wo kɔkyerɛ bɛma kora sɛ wonie ɔno na nyim me me ka kyɛn sɛ hwɛ mani abere sɛ wo kɔ school wo na daakye emba si esu yie emba boa me manka sɛ kɔ school mu hɔ na bibi kɔ hunahuna wɔ hɔ na sabla fie na ba fa nyense eba na wasema me pa kyɛw menyem na me sɛ wonyem menya akwala wo wonyem yɛ 1 month pɛ no mahu sɛ ho ada no na sɛ ɔba no no nso yɛ bata wanyem da ahwa na waka kyerɛ me sɛ ma mesrɛw mbakɔ akɔkyerɛ bɛma koro a me ne nyem yɛ ɔnkɔ kyerɛ ana me frɛ ne sister no de ne baayɛ ana me sɛ nnɛ
se wunua no wankwa kire ba makoro a one ne nyemo ya mi tonyame se me de sikan eba wo no akunu na masa kumi ho ni anyina akọ self defense ahwa wa pa ma chew se me nya abotre wa ya ka se obakwa akọkire ba makoro ne de ode mba kọ na wakwa akọkire ba ma no ana ni nua ketewa bi wa men ahwanom ana ni nua ne se na abotre na boy no la sida ntimi nkọ enko pante boy ne se we na nyemo me na boy na gikinie se boy na gikinie a bi ma ni hu ye se one la sida enam na me see you nti edura nyemna no na me ma ne sister no eba fa no ana wo mo koye na ana sister no kobo agu ana boy ni pie ye ana sister ne se wambla one ne won kombo wase wo mo ba wura dem ntena se na ne sister ne se dabi we nya tena se asam wo de bla ana wode ne fa nchen kakra na wo mu pie ye ekwaje na nchen na wo mu bisa no efiri boy na anum a nyin se no ya ka se won woda wa wo pay wona obaya bia wo pay ama obaya no kura no ne ba no wuye na ya ka se wontimi nyim oba na ana ya busa ne se wo nti asamwe ya ka no ya ka se wontimi nyim oba ya se nyin se no wo dia na se nya wo dia ni ya hu ai ono na nyim no na nyin se ne de wo ma ne wo wasa kasa ne boso na kaka bensem bi asa de wo sika jese wo da pebo so ana ne sister ne busa ne se wo na wo nyim mi nua no na wo ma ne wo sa wo ma ne wo a kwan a wo ba fa so se wo ma ne wo no ye hwem o ka kire mo say nyinsa ne dia ne dia but o ma ne wo akwa na ne sister ne say sister sa na tie dia ye nya dan ye ntwemma ahwa na me ko flare la sida papa na la sida papa pie ye ana de ono ne kiriba ne la sida so pie roza na roza ko busa ne say wo na wonyem me nua ba no wo ba ka kira me say wo ma ne wo nyinsa no kwan ba na wo ba fa so asa nyinsa no wo kwakunu ahu afide ana roza ko ne se wanti ase ahwa na ono roza ko no ebom na roza ko no pagya no eden to fam afide wo bobo na wo sore ye no ana wo ko le chida sister no so abranti akofa kikiri ana won wan ne sister no ana ono koto gotam ahwa na papa no efreda za ko say me mani bra fie gba na ngura fie ahwa na me yankasa na me ko frɛ ne say Solomon o papa efrɛ wo dem ana papa ne de no ko wura ono ankasa dem ho na wo bisa no na me ni ho na papa ne bisa na me gina bontim ho na papa ne bisa ne question bi wontimi ya no ana papa ne sesa na te ya me brother wo makaranta mo me de wo ko ana papa ne sorry ya na wo so ne nsa na wo de ne ko ne brother ne dem ho ne fie ho nti wo mo ko duru ya no ana ne brother ne bisa ne se na ada na wo nyeme me bai ya baka na wo se ka patapasa kire ye se satam ni nyina no wo de sister city ne bre Rashida ne se wonje anyumre 7 ababa ba fa Rashida ade na kwa sofua odna kwa dan wakoto aduru ama no no wayi nyense no se wakokunu okokunu awana me se baba yesise ni se na Solomon ya dai eye nti sa na tie dia emam mfa sam no endi agoro awana ne bra no bufu ye na da za ko pie ye na wayi fun afile police ni bi awaye honom na police ni se si akwansi ni ana wo mbache no ede na akɔhyem ye de wa akɔhyem afita anopa na ye de wo kɔhyem anadwo na ade akyi anopa kora no obusia ni bi amben ho wo mu se wo baje dan wo na wo brother na ba ye na wo ye obusia ni bi a wo ho wo ne busia ni bi a wasame ho wo brother na wo kwakwan so no na damfo
fie sa fie na mo ba soe mo ho no ana mo kwaje dan no wo baby sa papa no eyire na sɔre ye frɛ no gifty ana wo ba ye fie ho e papa ya kyɛw sɛ akwala no woni maama wa ha woni papa wa ha nti de ba ya ne sɛ yɛnkɔ hɔ na wo mu kɔ ka asam no na yɛmpa wo mu akyɛw na wo mu yi no na wɔn fa nani empagima nyɛ no wanyɛ dai no wanhwɛ akwala no no wanwo nipa na wode ba wiase anya aboa da bi am see you na ye nyina bom mu yo na ye koye na efie na wotim no mbema ne bi so kaya ho na ye koye na mbema no kotena ye ya na akwala yi papa fo minu na wo mu ka asam no wo mu ka asam no na police fo no so eyi no ede ne ko kantaba ho no na wo mu ko atwe na so sise wo mu ama ne be na se wo pie na wanhwe akwala na wo mu fa ne case ni ya dai ensamra osi you afidi ye beduru fie ade ya kin ye otwen wose brenu okokora fim ya hunu ye funu bone ye say ai wokọ wo bobo wa ha binim si wodi mate mimi say mani kura hunu mpo ahwa na me so mu ma me say eyadanya me ba na kofa eyadan edi aba enipa so na wode ba saase so minim nipa bo da bi ana me kwa akokun obi na me so mu e ba oboso me bre ono so ebre me bre ono so ebre hospital nyina mia si e twanyin sesan a mia mitimi twene da bi pa na me se anyakopon bone be na me de ayew anya ne hwe mia na me hwe me nyinsɛ ho obey na hemu ya na ma wo ade mo aba wi ase na ma sa ba hwe mo nyinsɛ bi ade ba bone na ma ye kyerɛ nyame mo be bua no mo na mo sen kofa bresan de bre no na se la nyinsɛ da me bre ni papa so bre wo kofa ayi kabia ni wa ya mbo nyinsɛ wa bra wa wa wi ya se ni mo jawe 2 days ni mo jawe me se wa dwena manaka se waka 1 ya pepa ho na me se la shida wa hu eso hwe na ya ka no ebi ni ye ko school wo se ayi madamu no ne huna me ada se wo ba ya kura atwe be ko no dia ya huna obetimi ase wo ni munyam wo de uturu mu akoma we wo twani da wadi o wadi wa fe wuturu mu adi bi bibia na wo life wo awa he na afide kikiri ana wo ba wo ye nyame aye ya dom wa wo brema na satam no so me yare na wo mu koya ma operation me da ho pacha ati mintimi nya da me ba ya me ho how be ni da ba firi bonti na ba chia me na wa ma me 10 cedi ada say 20 cedi ya la sira de na hia na me da dane ama me la sira de wo nya bi dia ha me da bi wo ha ne papa wo start na wasanye wa anya 1000 kora ama me a ma me do nya me say ma no mu nsuo se nsuo hunu na me da siga so na ma fa tuya manum me num nsuo na mba fe a wonum nsuo na obefe ti wonnuam me noa na manum na ma kirmu yiem honam na awo na me siwo ede me ho abofode amanyame hata sore la sira samne de me ka se nyame ya na me boa na Solomon de wo ye nyina me danase pa me danase se wotimi anyame abu me kwasia na me na wo bu me kwasia wo bu nyame kwasia da bi me na asam bi aka Solomon baba bia na no aka no wo ne busa ayi maame na wo gina mu se ne busa ni no maame no say Solomon maame yale wo ye basabasa Solomon maame yare wo ye basabasa sana maame na eka no no wa hunu Solomon maame da
wo hunu den obi da anka wo dan ya wo se kwan ne tene minim baby kura ne maame efirira minim baby kura Solomon firi yala yes supporting some phone ekofa e de ablame na Solomon se wo da kamina mo se wo sase so se wo ewura mo asam bia ne ho amaka kire boy we na wo mpene totom pene no a wan bla ye nim enfa pachaw emba pa ma chaw intisa se waje ne ba mi na asam bia ka mi te hono no mi ya muslimi mi nim da nyame ba ye ama me awasase so mi ntimi chi obi ba awo boso na ono da wode ye me ne de me dana sepa na Solomon won ti asama me kan se won pene no ampene toto dia won ba hu busuafo no no wan pa achew mi ntimi fa obi moja enya me dia wo e ma ni nyeye akwala yi si wonom no wonim da che da baba ba ya ma ni wo wona wo po akwala no enso mi ntimi mpu nipa mi ntimi mpu no na Solomon na wiya ya me kasa no won tie naso no won bie naso se ne ma me tie ase a ne ma me nso tie se oba no so nim se wo ya wofo na se wo ya ba tampati se me a won sore ngena no won hwehwe ne nana ne kiri kwan na akwala no we nipa wo nipa ti se wo mu wonye aboa na me dana sepa na me hira no na aden na mobile ya wan hwe no won hwe akoda ne sade police station hono wo mo ka kire no no mo san ko back yes sa ko back ko police ni na amane abori sama ono na ye pani me ko bona amane say the boy ni ya no mani nje papa ne se oba fle no yes WhatsApp papa ne fle no e kan sam bia kire Solomon na yini Solomon no wombuade wommuade ankasa enya se wommuade mpo ma na Solomon no aho wanyame na wati aso na wafa ne ho adi na wakwa kopie bebi so se wo ye bema se ne kwete ne da so tua ho ana me boa etua ho ade no so wase mienu no ade no so wase hwan ni na ye set ni nyina timi nka hwe kire no asama na amanyame ebra wo ye no oba fie ho so oba hwa akwara no wo ba ye no kura wo ba na jo abehwe akwara no ni 3 wan hwenyi sani na chiro sanya akokoduro ba fie ho oba hwa akwara no oba hwa akwara no ana me ka kire ne se wo ba se wo ba hwa wo ba no wa nyame akwara ida wo picture bibi ankyere se akwara no nya wo ba eno ano Solomon PS adane ewia na awo pie koye na sada no kra wo ba na bibi kra no de ba de na o de sapan ne ba ye what of force wa ho oto de en ode ne de na o de ba ye overall jacket no patch no nko sabre na oba na kra no wanya san patch na akwa afne ya wo no fa afi ko na aso ka komos be aya kasa kese o ma me kra kasa kese ne be so chen fe no akwa bosome e na oto overall ba ko overall na ye 4 no to jacket 2 ana samna no to samna 3 ombo 2 okay omo kwa middle one 2 no to okay to all ko no discuss to so patch ko an face can kapre wasi akra na new overall no wo wi a motwetwa semna na hono de agu feeding bottle mu na mo de atwia na no ama na ndom beboa eno ano no wo koin no wansi wo bie mu wansi wo bie sister ma me ebra wo free school mu ba ye no edi science na wo hunu se wonyem wo free school ba ye no ni 2 months na wo kọ ana me hu se wonyem no hu se wonyem okay wo kọ no na woni mu no wo hunu wo kọ no wadi nka ahia no meboa patch me ko school na menye hu no me ba na me hu the school mu odi na ye wo patch me no obi nya ntoka ke 20 odi metini bo ho te o ma na metini na ha me na hunu niema patch hunu di yan patch up to now camp me patch me no kese kweda so ha me ntidie na hunu o man man so na ayetu na echi se na wo se bibi hunu hunu
Me pacho. Na no na me eno so na ye de na ehunu na wo. Ede na ehunu na. O so otiti ku Man dem pacho na ti school na ase de bibi kasa me ho. Na so pesha me. O pressure say ye den. Man pacho metia se na wonsan de kone kasa mo se sorry free anako bibi foforo. Man pacho metimi ade kwa mi mani so betimi hunu ade kra me ankasa. Me de me pekoye. Ena before awo kon so na bibi asa ni ho. Before me kona sa de na ni mi so. Eti paye bi ani ho. Hwe ni ho. Wo ko school me di si ansa na ekwa start. Pacho me ko school me da me ko school foforo na sa de no ko. Wo bo hwan ma ne? Pacho me friend papa ka chere no. Me ka school mu ho. School pacho me ka chere me madam. Na madam friend me father no ka chere no. Enti wo free school mu oba ye na adekoro no ko ye. Me free school mo ba ye kwa so na ekoba na enko se ma papa yin so so medro no. Pacho na etime gina akakra. Gina ye na de no ansa anko school ba. Gina ye no because na school mu penifo no nim de na e hawo. Enti no bibi akọ na de no ansa anko. No wani nyi school no bi ma hu. Man pacho manager. Pacho na school na me tu se kwa nya sa school no kwa na me sign na. Na chese we anya wo choice of school nti no na nya de a wani gi school mu ho ankasa. Pacho na we ni sa akoba ye. Bibi ankoba school mu ana no wani nye ho because we nya choice me pacho. Ba bia we nya ye bia no ye nhua de wo ho. Mimi tuwe ba bia me nya ye. Eyi awukire nti ye twintwen so ebi akire no a e wo se mekwa ye no na e hwa ye ma na hwa ye ma but because the mani abre se beko school nti no e ba sa kwa me papa kwa no wabre o ensem so na ye keka kire no wa kire nti na so mia me fa bra bi e friend bra kwa me se wote apre e na tina ka mu na me se bra ukwa akogya me se ye benante emfa woni school me choose ya menya benya enso school bia ye school ni nyina ne se wo ba yiro ho no wo sua de ye kire no secondary school sa ne ye kire bibia enti no mekọ ye ko chiri ye ansa na ye konya school a ye ko bowura mu because na minimum school ye ko bowura mu aye se kwan da ho ko na mkọ bon papa ma ne simenya bi ena me call ya me na me sia no sister enti we anya wo choice of school no eno enti no school na wo call ye no wani nkam ena ade na me nipa ni ka school na ye bombo dina say ye ba ma akola ba say ye nimunyam adwuma be na papa ye wo bra wie ye no na ho kire wo ho papa ya na kwa bra so ana nyame aye ya dom tama wo ba wie ye no na ye nsemu aye kakara na me sesa na tie de aye mfa wonni agoro ye ba wi asese ye ba wo mo na mo mba se ye nimunyam anya nimbuase ye na ye pe wallahi ye so akola we pa ase wanya dai nyame pega no soro no wamba pega ye nso the sida opportunity na wa makwase bi yesi akwa bi kwa ebe school akonfam nyina wa de bai ekwia ya bo doko ko banku enyina ya de she cho boss no mu o mo de ko san anta ono no kiriba san ne kiriba me yansa ono wie sesi a me kasa o wasakafia Sunday na etwom ne week ne Sunday we na ana menene ko ye busa ka ma bokora no ono na te wano no sika me fa ye system ni anso then papa so kora no abul 25 million 60 million ye de horo ye predwa ye boy ye de ko school na se ne ma mototo na se we ko bla na bomodi we ya boy na kola ya ko sen ho asan ba na odi yaw abese mu mbaya de me se unyakopɔ na abɔ me gimini ho na kanya sa obi anje nsuo kola wo me nsam no wotina ho a wanya timo dese menya me school me chisi menya na menya na atira ho anko ma me hia sabe so sabe nya do kwase ampani be ma ya watam nkudi asra na nimu se yiwe nko ma me hia no wotina school mo hia de a nko ma me hia no oba ya na obeto no wo ho no wodenye mo wo no ya so wa wie na kwa asako school sesa abra no hia no ekwa ye na wunhia no
sister Rashida me no na kasa yeso waduro ma no koye ne se no ahia brante no mante mama brante mame me se mante no ahia no enti wo nko me ma baba wa bi a wo no so nkwase asem se ya de ne kwa abrochire ya de wo ja ne boy wa ya de ne ya ma ne so de ne kwa duro abrochire wo si abrochire wo mafiebo Jimmy mafiebo what the mafiebo san ye san tam no fra brochire ho ene ye de ne ba ye wo ba ye da na ya se wo fru ye de ko fru play no sa da na ebo fra ne ge ba ko no be se dem ho enti wo fri abrochire ba ye no na ebo ene ge no na wo ho se nye ebo na awa no ebo aware foforo wo na nam ho no mafiebo ene san ne fra brochire ba ye ebi no ade na house ano on the akofaba se wa hu bra wo bre se wa hu nyinsa mu kom wa hu Rashida me no wa hu nyinsa mu kom mante kan kase mama ba wa na o mutie me no wo muntie wa hu nyinsa mu kom wa hu okay se wo so wa so ade ama wa yedan se affect me ti o ma na me ti mo ye me wa so ade ama na affect you ti yanso wo ko school no a enkenei wanya anya ko assistant se pede enye wo kwa wa hunu ma memo bre hwane me etoto de ma wo sister abrante o de na ode ama wo ka kire me ka de ode ama wo kire me o ma de en pacho ma me hwe o ma wo de en pacho ama me ke se de na ode ama wo pacho ba na ode ama me ne wa o ma ba papa hunu e ba aboju wo mu Rashida me pacho mon friend ne mame ebiem answer na makọ ne mame ne so di kai tra brand ne line no e fa mame biem na me kọ mame ne so ye fre mame no ho wo di di kai fre mame ne mame ye wi brand ne still e be sa fre no wa hunu no wi me di ha me ye kra ne se wo ba be ka tra mo sa ha me na me nyem no na da mo ka se me tumi nyem ba na mitimi nyem ba pa me wo ma nyem ba ko me wo ba ba ko ho na so we ne de yi me na me nyem ne de so be ma na ho like ni tumi bi a wo osan wo ade ehia ahye me no ho no na nka wo sa brand e hwe no wo te de me keka no ni tira ye pa na wo kwasia me na kai wo bia wo bia sa ba be kansan fo de akere wo maame ene wo papa wo mu ade wo hu na kra na nya mfie se ni na nsa me fra no fonso wo fra no aya me fra no fonso na kola ni yare nya ise na me ma wo fra no fonso na say Solomon enti wo wi ase wo se pin na me so wo wi ase enti won kai me kola na oba no umoja no watu agu ana wase ma anyami wo maba na me se wa ba wo wa mba wo asama me ba babo amane ne se akwala no wayale wo wayale meba ma me to miniska meba hello mama hello yo mama na pomo te say ipa cho yo nanso nyame adro me ho ye pa Solomon mama na me ne ka say ipa cho ani ye da ni dia ni Solomon no wa hunu ai okay ena no na ye ni wudi enkomo oba no solo o wa hene fa say na wo dwumam adwuma mu wa hene na dwumam na wo enkawe no ha nti wakọ enne na wabepi wo ya se mo freno nti wakọ oba ne ho ne nti solo se oba ne ho ne me pa cho ani si mu da ben me pa cho anopa ya no wo ban ya anopa ya ene onya medri because oba no ene wo maame e wo me chance se ya nti Solomon minim se wo twa wo ntro say no kro ba wo de sa de ensa ye de ye monya mesobo na mame oba Solomon
wonim sɛ ɔne baabi awo ai minimo da na no me ka kyerɛ wo no minimo a pa cho kyerɛkyerɛ mu sɛ de na no wo kyerɛkyerɛ mu kyerɛ ye no ye tie wo de me wo wa ha obi ka sɛ wo hwɛ ɔba na aba nso hwɛ wo ɛne wɔ sɛ wo bɛsua adwuma wo ni bi na me nso agya me yɛyɛ garan kakran nti me nya kakra no ɛne wɔ me sɛ wo bɛsua de me san so ba no wɔ ampa me wɔ te hɔ no sɛ wɔ kɔ hɔ no wo akɔ kyerɛ na ɔne na kɔ dwuma wura na ɛhɔ ɔne na kɔ yɛ me wa no frɛ me sɛ adwuma no wɔ nya pita wɔ bɛyɛ nti agya me yɛ ntɔbɔ a akra me nya bi a na me de kɔ na me de asɛnde no ne yɛ de kɔ saa ɛna ewo ma no ba sɛ adwuma no wonti menye na mta de nti sɛ wonti menye me ka wo so wonti menye ɛne nyina yɛ ne ahia ne ne tie yɛ ne tie nso me kakra wuye no wo ya be pa nyame se yɛ nka no wo ya be da hɔ na ne ho ɛba ne kakra wo na no ya ɛne obi bɛ frɛ ne sɛ wo nya adwuma bi wo me yɛn kɔye ɛne wo kɔ ya wo ma yɛn so me ka sɛ me bra ba ko wo to wo kɔ gala na wo mo asogafo ni bo ni fie wo nwura mu furu no kwa hyɛ rigi mu sisia na Solomon no me wonka bibi enkyerɛ me sɛ ebi ama me kɔ wa ma kɔnyin sɛ wo ba bi ana sɛ wo ba no nso so wɔno so wonim sɛ wɔno kwa no wonyi me da kɔkɔra ada na me nso me mente me nkɔra ne wo a yɛde ne brɛ me nkɔra bebree wɔ me nkyɛn sɛ me kasa sisi a nkanyɛ bo apayɛ sɛ enipa no wɔno wawo wɔne na nyi sɛ ya metimi akasa ɛmo nkɔhwɛ akora no nti mo kwa na then be frem sɛ solo picture ba be tall pidie na so de wo hwɛ na ya ampa na ya yan tia frɛ wa me so ye minimo fa ho me de so wani nti wono no we mo ka we na wo ba ye na me busa sɛ na wo dia wa kɔ ya wo mo mama ne wo se ma no wo pɛ no wo se ka sɛ ni nyam nti wo nya bi a wo wo sande no nti adwuma ne sɛ ye de o ka sɛ wa bere ge ni sika dade a no wo boa nti anɔpɛ ɛna no me frɛ ne sɛ wo mra ya no pɛ no wo beduru ye oba no pɛ ya wo gade wie ye no no ye sɛ wo bɛ kɔ hɔ nti sɛ de minim sɛ ɛbɛyɛ kakra no wodi ɛhɔ no na wo bisa ne sɛ wawo ɛne ade a wɔka sɛ no osuro so ɔbɛka kyerɛ ɔka mfi akra na nya kyerɛ wo me ba cha ɛno deɛ me ntimi nkyerɛ ne deɛ wanka wo nana na nya mfie nkono 9 years wa ye ono kwa ne ho aye nka be ka ma te no kada bere nko wa menchai school wa ha ami minni ma ko school wa ebi sa afra ba ko pen na no bia ne eye sai anu bia ne ye sai afra ba ko na no bia ne ye se wunya bi kwa na de ma no e na adwuma sai afra wo ba no ma me waboa entro no odi twa wo no wo ba Solomon sai ya de akora no kra gina ho na yɛde nkura ɛbɛɛ 4 ka ho ɛmo mo yɛ 5 minyi ni so obehunu so obehu a na ɔsɛ no ebia wɔde wɔno ɛna bɛhwɛ nkura no ahunu sɛ mebanie wonim ne ba no yo ɛyɛ na ankoyi chaw pana ne nyina yɛ guso sɛ bibi abɛtɔ bɔkɔ na afra no yesu yɛ nya kakra yɛ de asɛnde maame na afra no so wɔnya aduane yɛ de no ɔde na fa akɔto sukuu mu wo bi so wo na hwɛ ba na aba so hwɛ mi minima nka wo nyina nka ema kada bere nka akora no woni me ncha so akakra ye benya bia ye betimi di asoma ma o ma me no so enya ahotɔ na akora no wo de na akɔ school no ye ne yenimo minni asoma no kwa no again be frɛ me kwa me kwa ye me nwanwa agye me nsam agye sɛ minni no hwe sɛ ɛno no so wanka anka sɛ me kwa wa mo ye na me ne frɛ wo nua ma mo ebo wa mama ne no mo sa ne Solomon say na aba na what me nka ma wo bi anti ne ye no ho hwe kada mo ka ya TV ne tramo na me pacho o mama na oba solo ni su bai atese wa ye basabasa na me pacho debi me ne ti efi akora no sabi woni ska kora na obeba me nche wontimi enka me na me hwɛ sɛdeɛ ne so wo sigire gina ɛne bia wo hyɛ dɛm a wo mpie nya hwee na me kɔbɔ ne promusa ne sɛ ade wo sɛ ma bia me nika ne wo bia ne ma yibi na me de ama no ya dwuma sɛ pa me kasa ha wo nya dwuma na wɔboa engineer na wo bɛyɛ na wo bɛnya kakra bɔ ne ho wonimu afidie no ho adwuma ahanso wonimu
afidie no ho adwuma obi mfaw nti wono wo ye ya nti obi ada woro mafa na na no ya da mo pra ye na no wonya adwuma wo ko ena wakọ wo be 4 days ya enne me hu so wa ba be gade ya obi san so wo kwa ye no so wo ko ho okay wa woda Debbie, Uniba. Yasamo. One Aprana. Yeah, na wa say no de nyame ya dom na wunya kwan ne ababa wana solo ne ne wo ye maame ekasa me pa cho eya na chope bi wo ho a wo de ama maame no ene abusia ne pa because Solomon anu etia wo mu kese pa woni abusia na eni ne yie kra because woni obi baba nyinsa ne a wotumi fa 60 cities na wo de akwa akoma abusia ne say wo mo fa nko yi nyinsa no ntumu wan sura afere wa anko yi me ena mama me ka sa nyinyimu a ka wanyi na ka ma ja nyinyimu ka ma ifi sankura wo me nkai wa ena nyenya kura na ye ko ne na mu nyenya fi ate wo na sabi ye didi akura ba ko pen na no aduane eye sani me wo bo mama ni anka mama ka wanyi na nkai ma awu be me me se wono apa bo se mi gina die so amene wo kata me eni papa se sadie wo ba kure mu na obuta obia ebe kam na samaki na wo Solomon wo nya ba samata kura nti ada no aga no hu no sai wo wa tudie ne so di mirika ele ba na mu se fu ma ba kura ma da wa no be nya sama ma sore na me wo Solomon wo tudie ne so na me kwa me yesa Solomon ye je ne ye lanche ne pa aha enti ena me ko ya ne so me ko hu ni picture na ampa me fra no adwuma mu wonam tana wo dia wakwa ya nyina ya sokora ancheda wo se ma mi suro sa meka na mta busuro wo chiri ma po kwa ya wo sai wo chiri ma po ka chiri no kwa wo ba po sa me tia ti na wo kwa wo chiri ma be po asai pai ene sa ka chiri na chese Solomon won fie be sai Solomon wo benya be 30 okay ana 25 mo ba ana say 25 or 29 okay okay ntina wo chire mu se na chire ma wo mu nyina akra wo ni ade na chire ba ka chire na wo ba ko ana di wo di Solomon no so dia wo ba ko nti wo nka wo wawo na akuna enye sa wo yesa mama me kama ma ni hu kan su ya mi gina mu anopa ne anwure sai wo ba no kwa me ni da ko me bo wo se wo gina nsuo mu me sai wo ba no dia na ye kan si ma me na wo ka sai wo ka nsuo a wo gina mu enti gala no wasam na wo ka na me ka sai wo gina nsuo because me ni me dia me bi sa asam we facha me pa na ni ayate ye ne sai solo say sabia so sabia nya ado ba me fache ma menka na wo ba wate ani ye ka che so wonya isa nkwase akeka no wo ma me ye yafo wo ti riche mu enti wo ka se wo gina nsuo mu na eye menwanwa ai na sam ya na gala no me so me na mu kakra sa de me che se wonya yafo wo ti riche mu me fa jo me nya yafo be bia me po pa me nya yafo sabi na wano no na ti se wa ma ne nyina abo mi mpupu mi hu asama meka echa se we no nka na me sa kwa ba akokra eye se ya wo kwa kwa di no ma wa kwa nyampo eyi nti me spramo mada uroma mo ka bibi nkyere wo ba no me ne me pa cho oba no ene wo ma me e wo ha ya enti wudi no kra salamatu enti no ayi oba no so a wone no wo ye no so wa Aisha Rashida me pacho Solomon amina wa homa ne so no mame ene ne nkasa ene Solomon ame nkasa na wonyoju wakoma ma after hello mo ho ye me pacho me ho ye pa na so wa nya me adom abusiafo no ho ye wa mu nyina ho ye yeah na gode kade ho che ye da se pa ye da se say Solomon wade yawo no ade asem kumam sa na Solomon no oba ne de wa ya me ne de
ma me anyamesoro ni nipa o kanya sa asama ebaba me no montamu no kenya papa kina menso mete ya ti meso mini uda kokola mate meso minimo na wenyina yemba na kofa baaye minni asam bia maka kire wo ba ne se Solomon na meda na ase meda na ase pa wala me ka se somewhere and shimia na me boa abeshew na midimani ato wo sontara minimo wo so wonnim me maki me obata pati se wa me obata ti se wa me fa boni bia anya dai en ya oka na me da se ya me ma oba no kasa kira ne pa na mo pani yem dia mo pani ya mitimi nje o nana ne firi wunsem maki wati asi wo ayawa wo dia eya no kore pa ya no kore dia wo medinyamidi pa wa chew mesrawo meme dia ne de ehame na bata busia no mommo modin na kwan amoba faso aba hu busia na amo ne wo mo ba kasa na waje wo nana no ada akwa bata wo hu no ono na mehwehwe maki ya ma wa botre sa dia wodi wani ato ye no mate kala ko tegbu fam mesrawo minima ka wo nyina nka madda mate nka madda mate an kurani ebigu me ha ya kile bidin ebi wo sukuu ya ba ta yo ka bi ye nyina wona me nana ko ye nyina ya wa ha na mimi nima ani nyina ema ni sa ni petada efidie ne so a me da se na no bi premier de ba ko premier ya fidie na picture ne de onua TV ni Akoma FM wabu nti se no ga to na na me de ma mate wana tsa de wagu me mabwa no enua na me de be ma wo mate senya nkopon to supa egu makoma so ne bia ni amunya ho abotre sa de monyam mate akola ba ko pen mate yenti me na no obi ni mo de obehwe bie yenti me na no ka sa e ma wa ba na to e na me san ni mu atam na ka enuru be bia e kon mate nya kata e de be sende no mate ye be pa no so ye be pa na ba ha mate na anyasa oba no de Solomon ye no ka midina chi akasa amile wonana ya wote wiase ka woni ho mate kama boni dua kura ma ne bra bo kura ya basa mesrawo na midimani ato so se me so me ya bata iti se wo mate ntimi fa boni entua obika mate obi na de boni batua me kade a me bo mpa ye se emma boni mfirma num emfa ntua obika mate nti mesrawo ada kutubegu fom so mesrawo mi koto je nyina so gu fom pa wa kire se bomodin na ba hu busiafo no mi da mi asoma fo wo ya soma mi si mi ndi akwala na achi na wo mu ayebedi asam no wo mu wo ho na de yebaka na afidie so na ye de ba ye adwuma obo modin na wa ba hu bebi a onana no ehia wo na abusia ni ni asam bia sa wo se wo ba je wa de a ye de ba ma mate sa wo se wo ba ma akwala na atena ye ho nso a na sa nyame adom na sa wo ba ye nipa na sa wo ba fa wa de a media me ba ni yakavia wono wa ya mfuma so me ba ni yakavia me ba pra no na ba be school me ba be pa na me na school mate atam adina me srawo ka bibi ma wo mo pra no ya be ba aba be pa akona na me wo fra djuma ba ya adjuma fe se wo fri wo ba ya wa ya be pa adjuma nso ni ko mu engineer na woni mo ya aha ya mfa ene wono so ba ya woni mo ye ya adam no a ye hu no ne peta na fidie ne so ada no anu bi be fensa wo me enko onye adjuma bi wo me enko ko ye bia wo koi ano fensa me hu sai wa ba be kale da wa ba hu so ma yo na me mi bu san kore ya me cha ko nti mi mu sakre do ti
ne da ye ne minim sa de edu ya wa ba ho ti me sra mo sa de mo ho me mo bona mo di bia ejai achemen mo sa mo bon na afra no so ye ni mo ya ba me ba be pan am di afra no na come in the school wa ha ni be tre bi na wo na no so fefefo ne akra kama bi nso o mate wo susa egu ni yem wo timi busa ne maame senti da wo ho enti da wo ho eda ne maame ba fre Solomon say wo ne akwala nkasa wo ya kasa nana ya ohun ye enu anu no just 10 years wa nye ni anko yi de Solomon ya no wa ya bro pa enso nyame ya Solomon nye ye pora wo je ana me ka chensa wo ni bia wunya bia no wa komandi eda wunya bia wa timi afre ena de munya wu obi ane wa wante asamna wa Nana mami tie wo die tie aha Nana tie Nana papa me wa ho wo nana mi ho woda ye mi ho woda ne ho ye na so da ben mi ho me ba be ka wati ye le ba be show mo akoma nso yem wo papa na wo se wo mewa me be wo na ma ba be ka wati ye akoma nso yem o wa nana e wo ho o wa nana o wa se wa mo bebre wo se wa mo bebre wa ha wo se wa mo bebre o wa pa na yo ta ma no ha ye kata me da sipa oh ya min sra won so ba be show na papa na bye one day yo bye bye le ba be show so what the wa mo job so e ma bi bi an ni wa mame onyame sra wa ma wo se kura agume say ye won na wo ba bi o mame mo mienu a mo te hai mo so nonso na eye me ya se mo amote sei no mo nonso se mo do so a enka ye kasa ba ye ketua bi ka adwuma ba ye mra ma ye mame onyame ma nkwatente wate gala no awutuye no enche obejai esa se nyame ma wakọ akopie gold kakraka bi so okopie so aya afre no na wo ya wa ma kakra wo pone kakra wo dia mame nyame ma nko ya chese because ebi ba won samu a wo chese wo behwa mebi aso abonten so fo nyina wo nyame nhira no ma onyini che wate wo ma wa hoden enti wo dia ye besan ne wedding komo enti da mu ba siesie mo ho na mo beba no na wa me yam se da se na mo beba na ye hia mo ne ye nyina so yetumi akobi na asetena no ye nso yatena se bi why yo mate nyame enhira wo pa me pa cho de me kan ye de ma renfi gold in de wo benya unya ma renfi me mate ma be boni bi ama enhira wo di no kre be da se yo bye eno ba pa batampa bye nyame enhira okay na kiss no wo hia kiss wo bi ni epe enye enra wo bi ni epe enye enra de ni bia enye ayi abrantie ba akodo wo maami de ni bia wo ewutu se maami say bam mame wo bu ato yem obu ato yem ka ora ho me ho so ani ase nyina tata ne sio energy na sareho like way happiness mixed with sadness tears of joy mami mesu wo kai wo bra wa bra for 9 years wo kai wo bra wa bra for 9 years eto betwa why nyame ayadom
ora ho ana enigye na ada no wo su yin ka bibi kire me sala enigye na ada ni su yin ana ni nyina ka ho osoro sane abehwe wo ho osoro tie o enche ukomu badwo why na ye bom paye se onanan daachi bi onyame ma wo nkwane ahoden na onanan meye yie emeto na abrewa won peka ketewa bi ma wonamu a wo kodi dwade wo ko yempaibo a mosque ede wo ko na won so wadi wo bre eso ade nyame nhyira wo pa wa ya ade nye obi ana kasa bre enka mami yenim no de na eso so nka temni anka unpa ko bedi no ebe te said yo no mpo na nyem obai na eso so wa ya ade onyame nhyira na ebusuani Rashida mama ede na woka mama juma nkoso amen mama juma nkoso amen me ni asida bia me de ba mama me ya bia ma no ka kira o say juma nkoso no e ba ya bo ho bo amen I receive it in the mighty name of Jesus amen hey I was here go ho insira de ya de ba waji o mama manchi obi nim ba bia ni insira be fra bo Allah ya obi nim ba bia ni insira be fra ba nti ya de mawa je Allah onye okese wate ami mo ami no kra na mo kan ye mede no Rashida mama ade na wo ka kire bibiri kira ye ne paatu nyame nhyira mo onso obi bia amen do bia Akoma erehwerade enyem famma enfie sen ni ena wakoa antentam mfie be sen ni mama paatu mintimi check mfie sen ni me paatu obeka mfie sen ni ena wabra wo pesomufa na wunya senka obehunu abrantie mpo abusuafo na wunya efie sen ni paatu 9 years ni da be na aba ha paatu Tuesday Wednesday what that be Tuesday Wednesday that the same day Tuesday na yan sori pa free yakonya so yan pompo ena yenya results at the free we case no but 9 good years nti no wo bai na ususu hu che obi afa ne nko nya de kwa akwatire TV so wo bi ha you obi ha ebra wo bre no enipa ben na story ya wo ma usika se Rashida ji na fato kokoma wo bayi nom obi ma usika na anu wo yare enye wo no maame eno wo papa no abusua no eno na ebo mpempen enye mo a abontin su ni ben enso ka susu hu kire wo bi bra wo ba no a ko mbeka cho se ma ye do kwotena TV so wani mre na enso so ebra wo baaye danu a yatumi ehunu ene de wo hweye ewo TikTok de wo tie ye wo hweye wo Facebook na fa YouTube na wo tie ye ewo Akoma 87.9 FM no pa cha wo te won wani nye wani age abroso Akoma to yem sade ye maame adane no we ye tears of joy wo hu nia wonye nani age kokote ne nkafiri hene kokote abusuafo nkafiri hene wa block ne line wa friend wenye yi wa fo obi phone no friend wa no wa block no e won so awuni mba bia wo hye obesu adwuma tu be hu no wen eye heya nyame edi ya chinti ye de ensa so bibia mu a eye yie ye bo nyame mpa ye wi ane ne be kasa sala enti ada obeba no omoba me ye hunu na metu abofo aka ho na kyese ye nyina no yakwa akohyiam na se wose hakora no ye beba ha ye ne wo mu nyina ye ne abusua no omaame ne obi ya beba ne ya ba ha na omo dede omo wo ato atiefo animu ne ada wo mase ti se duru bre wo so obefa ne na
no obefa no na ode ne kɔ why enti so obi wo case a wanya dan sa sembi chiri wo bi so okra de ontumi nka ne yie sala sa sembi chiri wo bi so te se wo bayi de ya wanya dan ontu ana monkwan ontu ana mombra kagu mu mame ontu ana mombra waba ha de ya nyamba twetwa agye no eba boa no so ye nyina eba boa ye nyina nti ene na chese ye fancy ha de pa ne nsaka no nti no montwen ye kakra nti ye ba de ye hunu de aka ne ye de beto aso no why okay amen Akoma 87.9 FM and afe Facebook Akoma 87.9 FM, YouTube Akoma 879 and afe TikTok Kenwood Media and also share so na sana soma me say ene Bible Center enkase nyina da ebeto ato ade mu abubuo no mpa mu abubuo wo chiri kase ukotodwe ujepe mepache wo stroke ene yade bia ebekọ akowie ewo Bible Center nti wanya nkwanhia na ene oche ho anyi a Bible Center akache ene wo se wokro na yebehwe kama kumasi atonso agogo ago hospital ne nche one Cross Princess Road 18 Junction frame 0244988004 0244988004 achefo ban yare wanyina bedwane 3p garlic mixture eno ene yedra yede garlic ne wo na akabom ene yede ayedra fancy jasoni afensu yanka eno so eno no eno nti ebisi immune system na pressure no ko menstrual pains no ko high sugar level no bi why kase do stroke asthma odwo so ano ya se eye oya anase wofu na hye wonum 3p garlic mixture etu ase be bi eto nro bia no ubenya bi ato 0248 928824 0248928824 grow fine eye mojadro papa yede koko ena ye enu nti wona ene wonsa eye wutititi woda wontumi ena wonu wato wontumi nidi oba wufichi kuromu ensensensem buburija be ma wontumi mo adwuma sanse entini no mu SCA wonya grow fine mojadro ebeye magic no e de ama 0244 596532 0244 baby atro dro bia so ubenya grow fine microcredit eye bills microcredit say o ma abosia no watumi dia ye adwuma no watumi e de atua wo bills na che bibia ye kama de wunya e ye Ghana card for 0596 920833 0596 920833 currency venture Dr. Mua enupa yade aba ye friend Zahara man capsule Zahara mixture ne G capsules no and afa ye wo Hindi herbal mixture no so e wo ho sanre wunya bi nto ye a wadawro maako mesiko pebito esan sese wonnomo a e ho na abehunu se ampa Dr. Mu a eduro no eye papa ubenya bi ato ba bi eto no bia na momfre 0246348334 0246348334 se wo pedudo mu atua Samens Vital Bar Mission and capsules again was say etrose man memedro ni satika yade ebekwa Samens Vital Bar Mission and capsules no wo ba woda wo say mintim dia na house an keka ho me ma ho so bubu mu ni nyina yiye bi shake your body fajene boko ne ko dedem Samens Vital Bar Mission and capsules no ebiwe me kwa ya na me so fo yibedi o say dia na wakaka na ho sa nano na mibisa Yesu Kristo nano amebo mpa na me se papa Yesu Kristo afidie we so de peto okotede ndi ndro papa heaven yima ko bi ro no o boko bi wo ene rade si jai oyebi wo hefa nyame yebi wo soro ho oyebi wo soro ntina ono so the boy it saboa ye be pedra di bejira so nti se eye den a ene nyame si ba ko ye wadwuma na ni nyina ame ana boy oni de nje ofodie be ya na nyame wo anya na mi bisa se dwuma mi to kotede ndi aduro sanse mu hunu sa ana nyame ka jase ye wadwuma na eno se je madwuma no no ana bo ade no nti se mu ye mara ye hia duro nti me bo ho de wura nya hwe no ka se ye ni aduaba no ne mfa han sa ya de nyame ya te so asoma akosi are ya te why ya te wasi nyame na asoma nti nyame ya da se so asoma no so meton kotede no
na me maka da me se me ka je nyame se yate suma wo de suma Maa Akos no kwatete ne adu na o meton no o gusu a wo ton nti yate e da na se repeat mama o pe wa dia ka se o da ba sha me se o da ba sha me o na o se nyame kura Maa Akos na mu se nyame Maa Akos se na o se nyame Maa Akos se o ba wi ase no o be ton kwatete ne adu no nyame kura se ase se ton na me da nyame ase se ye da na se so otimi di Maa Akos ba wi ase nyina kwatete ne aduro e no de ahensa ya ti kro so ne ka se mu obi anka adre wo ka de a wo bewu enti se ye bi anka se nku wawu then wo se ne me so me nka adre no wi ba ko se enti we kwa ka adre no wawu ono so da ho me mu ye ma nka adre Fred 0240616061 number 1 Sanka Samens Vited Reni Pastor Julius Olancho Canada Akwaba na nekwe Akwaba mejo so kwatete ndewura enu na meye enu ho adwuma na meye enu anso na media ese nyame ayade mi ta se we ka me adwuma ba se nyame atimi de ama ma de a da na se obo ade won fa so bole nyame obo ade o to nso gbo awie na otimi suma ma so do kwatete ni adu nyame so wo ba mum ye nka papa we ni hu papa na no nyen hu anka Maa Akos adwama o woluma de da ti bia be bi sa won sa wo questions dey wo question ho do ye be bi so yo questions bi na wo to wo bo ase bo wolu na bia we sa wo ntamu na se ade we ji e anu ka de se ne monya David na na jai na jai na ka ne monya de ye wo pe na jai anu ne monya de anu ye kura ko school ya okum ko school o start years o mo ye waduro ni wo mani ade na kura timi de clear ye na mo de nda be na ye timi ye bi David na ye kura yi fi ye clear mo so ma ye bi David da wo tumi na anu mpo nyame ya na we obechi ya kai eno kura chese shape na se de asie yi shape no salamatu asam ya nya salamatu asam se ya Solomon maame na ba bia bodi kura yi na ba bia se na ko eya momra I don't think time come na register akoshi atopa I don't think time come na register na akoshi atopa de ye kan nyina obeka ni nyina nti we ya ko mu se songon Bago mama na tie fase na mencha me bana na ya be Sanjis and Laundry Services ma onu osibi bia office ni omo odi bia de kwa obesi atoso kama de amount na ya na Jodi nso na pam shirts no ma me na afi efia na makosi nti ukọ patasi Jodi nso ho be pam no mama kama ma na mani age papa mani age o na wiase we pa wo kan se me na se wo ni papa te se maame efo ya ka confusion ni wiase afena message ahụ Yesu preaching on mountain na so no me hu say there is a replica on earth o say inshira ene patafo ono be shira na ohwe kwan a maame na timi afa so solve case na ho wa me se wo dia to form say ka meeting maame me adwen bebre adwen awura ni meeting no meeting dwas enti ye wonipa abosu bi see that so wiase saa bre ene no obi be jafe ma bla ene no obi be ye ma bla kese enti me ya na makọ kai ma bla na ma be kai ma bla me say na de nyame no obobi oyi bi free nuam anasa oboye nyina onyini bi ene bi bo mo bae maame na botre ne mehu bi da maame ne ye de nko ya masu yo ne na kasa ko masu mama me bona baso na sade nyame ama na koma pasa no e wade nkoso anya ne sa na omma no sa hoode ne nkosi awie na nye ni panyina na ye de oye kwango wale Debbie we dey want us and check papa ma oh yes mama unim say nipa bebre wu na nkan say o mu wu because of anokorekore yeah ze mama tie no kasa kanye nyame akwa boni due kunu kura masabirika
na nipa bebre wu wo duabo ano a na nsese nko ye wo fi dada abaya ya okotwe mpena fun ya hwempena fun ye boni dua yi abre me hwe kwaso la so tiase menyi ni ye no aye ole ba on de me hwe so la so tiase mama enka sa tibia no budi na nko twe ne ho boko a maami su bi wa kola imu a ma sa dua we kinya no aneda me bo maami abaso na mama ti fato mo asese ye da so woni pasu bia eye papa nyame hwehwe na ekani pabom di asomdue ba eno na ye nyina ye mprehwe na adwuma we ye free ye nim wo omo ti akapim radio so e kontokwa toma na ne ade odifo nyina na ti no maami no ye ma ble ne be ma odi ade be ma odi ne di aso se la o defend ya afiri wa bless me ma ble ase won na ne wo ye ma ble aso obi edi no obi anso ni obi anso ope obi anso ope won se wa ble no wa ble wa ba de ho eble wa ba de ho anti alaba eble wa ba de ho obi ani otu e film da ben enfi otuma obi a enso se wa ble se de salama tu ma make catch Rashida de ata ko fe ne tu yi awa anya dem awa anya dem amfi otu san o ka yo obande ata se ati wa ble ni bibia se akoma bonni ne kuta ma me nam no kora no nka mama me de me se enyam penifo bebre na se go muni nyansa ho eno ya abaya wo ya brand ni wasi so na wo ye me ko maami aseme o ye mam peninti nko be kan se me ka no kra kire nyanya ombenfo ni na nyansa wo mtirim ene ye obi wo a wo betumi na ye example abobra maami ye example maami dia so na wo manager na manje dia o ka to kra na ne ho mo asori me ka dia wo se dia o sikasa e solve problem no as one na wo manager right ona wo no nya na me ka se enso ni bubo mu bana no aso anu ntem kra waju ano kra na ma me se de wo se dum jade mama me se na obi efun do awro ja na je amunya ntimi nka hwe nti na me de da futu che se na ma so manoa ma me na timi e chi ni ma sa no ma de me be ani se me be futu se obi ampe ma me su ba ni bi na Proverbs kura ka say moaye boko esankan ni bre Proverbs chapter 15 wasi moaye boko sankan ni be na asem den ehnya bufuo enti emu bebre wan kan se ekoto amane bi so last 3 weeks say mama bre me na ma sa me da na me ka pem obi to me so na me fast enti ma ye mre me de pem no to na me si ya bramba cho asaya me kwa ye ma wana na de bi amene ne kasa wo je sa wo se we kura yo baka se nye sade aka me kura me ko na so me obehu ohu a ebe ye yi nti de afitafu bi ha ye nko na msenye hwe ye nko na mtu ka dinachi sa me tu ka no ohwede na me tie ni se de msikasa na o ka che na kura nam se bra yem so ye sofu na me dia bo ni ka ni mu no na ka se na we ha de we me to me pa so sofu bi be ye because sofu bi ye sa ma ye huni oje share ade wo ye wo kom to say you know to say ye moshire ba ko na se me ma ka se me na me sofu me nya panche sofu da nti de enya minim se nye na de enya minim se ye because me dia pem minim se mafom even though ka na nya yo so pick up sa ayi ba bi na ye da pick up na born nti e pushi ba fom kakra kanya hwe but me see na me say me ko ye mawo because minim se mafom o ka se me dia chawo ma ye ko ye sen o mo ko mu pia ko so kakra ma me 50 Ghana cedi eno kwa otoma me se me ana me maniska etu mo 50 na me yima no na wenti me ko konto kwa abua twede o mo so mo ye mienu sabiri ya punch me ni uma sabiri ka me ni waso me ba na he me glass ya aya hada ya me se ya bro me se ma no so but edu baby ma kasade adwuma mu anko mo bu akwa bi adwuma mu kasa mondi lekom kasa mama mami ene ko mo de ababa ya faso yi se mami ye frɛ ni gina ma so na ko kasa twitwe bufu ni ade a asenki atoto ura ne kameta se kasa be kai ko me hu fifire kamenya wie ya ka si yam fra be ma no yam fra brante no me se david yam fra maame
aba be firi ho aba aba be firi ho aba ye ko abrante na obeba be na wa ye ne tiri wura na kwa ne ma me kwa ni so wa adwuma so be bi ohe ma me kwa ni so wa adwuma so be bi ohe ma de na ka kire ye ma me de me so no mo se ye wa ba tani be mo de bia so mo de mo be gire yie but bible say okobofo boku firi ni na yam nti akora bia na wote saa ma hwa obedidi ni ma me atem kwa ye ye sha o ma me antete ye ni obi na ma antete no bia na ma me antete ye na no ye oni pani bi wo a o ka asema ente saa to o so mama nyame de asotwe ba temi de adesua masua nen no mama nyame nhyira na onkoso nhyira na me ye se waso asemi mu no obehwe ma yi aba yi ma busua mi no no mo tumi aka mo bo na mo na ma ba di ntem no o mo so nya ba bia gina ma me da ase nyame nhyira Marco koko baby wo ho o se yenko na yenkobusa abrewa yenko na yenkobusa abrewa asam na kire yeso broso na ubonsa we say hey we say hey yes yenko na yenkobusa abrewa nyansani bi sei e na yehwehwe no a obemma bibia ato asumduem brew nti ono na asum nyame o nti ya Christopher wonyo bi o se brebre na oye o Kristo ni nya to boase ewo ade nyina onyame no ni se brebre no ye brebre no ye o Kristo ni amen amen brew papa na yesum no onye sakasaka nya nkopon bi wanya gagra nyankopon oya bre onyankopon na oka oye na ade a no oye ni ade a maami yeye mesi ada no ye wie ya na ye nyina wo se cheye wo se boy minim unsa me ba na yare a wa yare ye no ni hwa ma hwe no sei bi kura bibi fudi baabi ne baaye hwe kasa wo kokka kire wo wetumi anyem wo biba na wetumi aduru ne maame ne papa anim wo kokka kire se na ade wo ka asem anyem baada na manyem bi da onso kra ni ba wo so wuni ba manyem bi da na mo ba we dia ne de mempe onyintum abrantie sa kokodro no wunya firi hefa abrantie brawa wonti ya brawa wontie se no eti wei dia yare aba yare nyina no enye bibia wo yaw enye wo maame na tiase anka wawu enye wo maame na tiase a wo sa akoma pa na wo de bompa ye ade ni sika boa anka wawu hwe ntoro wo sa akotwa to wo me maame wo yarefo oye yafo ti hwi chemu wasa bo maame yarefo maame a wono abese na me aduane se die ti aduane akwala ba ako anu aduane obi kasa akwala ba ako anu aduane a na chese wo mo wo ne nche nyina akora nya bidi na nte se wono ne nana na woni di mani bi enie hwe o kasa nyina from the one nyina maame da from or da from because say wan hunu de wo beka obefafunu obefafunu ma ko we so de taw obefafunu akosie ne ba no because in any that de wo ye no hu se boni bi wo ho a wani da ho na wo ye ye wo de wo nhyɛ de ni wo kotomu boni bo wo kotomu eti ano de de ena we ye boapayo wo wutimi sim pam ko abrante wutimi sim pam ko ka kire empanimfo se munyi na wo wia wasa ko ka kire wa konta se we hwe no ono na di ni nua ba no wasa ko ka kire se hwe no obuafu wo na wonyo wo dan wo hyi wo suma wo se wo ni maame bia wo obi na sa abefa ho ebe li free ho na police fo frɛw frɛw ni nyina wo mfa wo na yensi ho akola hweyi o na wo de abrabo no nya hunu ba bia 30 years na wo pre wo ayo am sei gon no ma ade na ehye tokurom ho sa tokurom ho no eniema bi wo ho ka fa wo sei a wo ye wo ho hwe ye nya yi enti mpa wo ho asem nwura ho hawo bebre gu ho unya ready enko ho na wo wura ho pie se kima nsem bebre ho enigye wo ho na emom ya wo so wo ho enne maami se de osika na asem na opɛ ne ba asi yi ne ba na ntie na so de wa ma na bre
obi a wonyem na nya ono na nyem na kakra bi a wo moja awe na maame na ese bre na wo bre na wo ti hu pente nkwasa eya na eya wo nti de obeka bia na beba wo so nti mesre ne maame no me de Maa Akos sre maame no wa beka kasade a kire etiefuo ene abadwafuo nyina wa ha enye se wo se kono enyansafo bi gu akire ho efutu obi a de be man nkotie otu na mo 10 mentam so na wo mra busua ho na wo meka nsam de na wo ka kire ye nyina no onka nkire wo mo se be ye we de nya sam obi wo sa akasa ne bi ho meku no meku wo mo nti e no ano no majojo bibia no de sese wo ye no na wa anye de sese wo ye e ma no meka de de nche na ye wia part 2 part 3 part 4 ye de bebre ye tiefuo de sese ye de to obi a ye de beto na free ho to a ye nya asem ye de wo ho nti waka ne de saa no ontu anamon na onfa ne ba ne nka ho na omo mra fie na de sese wo mo ye no omo nye na nya fefefe Maa Akos obi ha no obi ha obi ha wie no obi ha ni nti wunya asem na wo kọ oba bi a kọ nti na Bible kan wo so wo ye papa kran ka benya ma wo nsa wei ehunu no wa ma wo nhira no ano kwan anye de ensi sakura yi ben ena wan sori hu na obo obi ama ne no so me nkwa anke ne wa ehunu akura yi maame because oni mabusuani bia woni ba bi okofa na firi ba bia enne sa na adwuma de we tie ye boa wo na eni bie nti enne kura wo hwe ye t-shirt ya ye be boa project enne ye boa wo mo ma wo mo asisi so wo mo se wo mo de yensa be ye bibi ye boa wo mo enne nti enne saa na adwuma kama enne bra be hwe wo mo sede wo mo anim nku a sede wo mo anim nku nti adwuma we enye se da form saa kwa emu na anim tia na de ye no ye boa obia wo Ghana ha nti wo so wo ha wa sore ne fabra adwuada ko sore bra me se obi ha onye obi ha nti sore bra beka ho de na wo so beba no obuafo obetumi aye de apie program so na wa ya wo moa aha aware wa ha adwuma wa ha lawyer wa ha a police fo wa ha nti de wo beba bia na ye asafo wa ha yanimdifo wa ha nti de wo de be sore aba bia na ye wo hu nimdi aye de be den na ye program na bia obi de ne yade aba ne ani abre ne ye gigiska adwuma ye fo na bi etumi sore na omo de aba de abiem na mo pe nti bibia bi wa ha obi obeba bia ye hwe kwan se ye beboa no man bibia ye kama na that's evangelist ma because wa turashidafo se ehunu bi penu ehunu mprenu yeah ehunu bi pen ohunu mprenu ohunu de tosu mi kura hwe emfie nkron ne ma akọ wani se wo ba wiase na ma me no papa nte ase a ena nkai wo ma me obi a ontumi nsori enko ba bia enka sabri nka de fine enti ye be srew Rashida wo so akosu osu adwuma obotire na o master nzo kra wanya homobro wonanim a o so mu kakra gini wani ne su adwuma ni wie na de pa na ehye tokrom ho no wo mu behwehwe no mu nya esum wo mu bu chense wa nkasa wo be soa na de Akoma no wo mu nkwa hwenwa e wo nwura mu enwai akese no wo mu kire kwaye pa wo mu wura mu doctor wura mu koba eti bi hunu nwatopia ya sina no wadwane da dabi agese ne yesi mama bi si da dabi dia wunya ya no afa ya yesi afa ne 80 yesi afa ne 80 eja ya chi no nam ho ye wuzu pe ni ohia omo ye ayi omo fra bi jan omo ye french fo minimum po 80 yesi wo le free kase ayi kasa French kasa ya de amano ha fe ne 80 nti omo ye chese wo ba nyina no ohia omo fra bi jan ba wo ba nyina no ohia na wo mi amini ehude de mini na de amano mini ensa ne bo nya de enti Rashida mesrew awrade ya adom mfie nkron achi akoda ni na yi ne ti oba be fa na de
na wahwɛ no di aka no mesraw ma yenya wo awure papa yenya wo ayefro papa na wo maame no papa ni nche ma metu nya na medwumi ne balushi na mekasa first pa wo pakramoni ba ko ho ahwɛ who born dog kramoni ba to wo pa hwɛ na fono kra be si dan hu na hwɛ na fono ya no de be ye wo no me de da pa so me si ya wo makotia light ti makotia light mi nyina kotia light yen kola abrem kwa ye hwehwem ko yudofo pa na se kramofo mema nua mema nim jana wonni na do sa koto nua ba ko na ene de ye den ya jeje mu muslimi fo ma ene de ye den don kobi ye be sramo en me ya tese se de yo no kra so mu ko o wa so mu kwa o peje ni na o sin so mu kwa se we se no enka wose kato mu se no yo no ma hyada de akata ebi no mo nyina ebi ya good ebi no mo de o mu su ba nya na hyada de akata ne ma so yo no wa sha me sramo mu go ma wo fo ani mu asin kramo so wo ba so isi wa wo ta yo kramo so mo ntisa opuni to ene de wo hunu de ekọ ba mama de ba ko na mi sua bi oni se wow mami the way I was see kasa nyansa kasa meje dis we Kristo ni na fese ne ba akofa kramoni ba aho na ma dwene esa akọ so Ghana me nyini se Kristo fo ntokwa be ko Kristo fo ni kramo be ko ntokwa da o dabi ebi sida wow no eye den ya Solomon efri Kristo fie na jonu so Jimmy ene dambo ebi wo hosa Kristo fo ma no so Jimmy efa wahuro anu obowura nkramofuo mu anu afo sese pa ba yede ntokwa pa timi abeda Solomon ma me abusu ene Rashida ma me abusu ebinsi akola na ba ya breach ya ba sra Kristo fo nka mom yen koso ntena sumdua mu saa o kramoni Kristo ni sofu bi kura wa no so bo ware yi chief imam oba fane ma no wa ya sade ni nyina wie fane ma no yasa Arafat otiase na ne yiri ya Israel ni Arafat yiri ya Israel ni ejine penso na santo kwa na anu nyahwe abra papa ni wu ya ma mi su fri ona fe de ati nkense ti ye basra nyame ka biribi fo ho ye basra mu na ye nhwe we obenya sofu bia na Kristo ni de na ka fakra mani ba na moja red the same moja nyame boy ye se ni suban so se ni se so enimi nyame kala o de TV ase enimi ne kokko so yetuntum so ye enimi no but uhu nua nipa wa hunu nyankopɔ onti ye besre ne ye nhwema asomdwie emra ma me nyame nhira wo papa ma me we nyame nya ne se dokas wo wumpo anika nanum ka sansan nyane no nanum ka sansan because ma me wo wu ntamo a nkola bi bebre nkola bi bebre nyame nhira no na sede wasi abie na no aka na akua kan onfa wo se anya oyo na baabi a kyekira aboa ma wa ne san no ahaya ne baba sane asumdwe no mienu nyina abom oye ready a omra onto ye nkra ye nto omu nyina nkra ye mehia efie ya na etiefo ne ahwefo nwunu djuma so nyame ye ne fidua yi mu na fie asumdwe nimu no wo de fabra aha na no last 4 years I say gofo bi o ma ware ebegu nya ha na ka so mu a ye ya akoma kyere musa kye o ma de o musa adba say ye nya nwe enya nwe ma ne ewu na ka se ebegu e de aka abom no na ne fe ye besere na asumdwe mra fie na mrantie no so montombo ma mi kan se mi bi yam shi mi o se sa ne kotene sensen ho ne hwa no so bono to okay so lo ko njira o ma me wate papa so de nsembe bo kama kai menyu bi na sanyu we de o to manager be so refer office Maa Akos was it usha be ni was it about to sha double back easy mama yankwa Maa Akos na no ukua dane enne asemi ya baba ya asemu a nyame anim ne kure ni areho wom na wie ye no so anije ba mu meka we na majasen wo ye batan bia e wo se onya peace of mind e wo fie enam de mi hunu se efie bia mu no so no e wo se nya wo bia o kasa ma akoma toyem
sɛ wokɔto sɛ fie bi mu krakrakra wɔ mu a ɛwɔ sɛ sɛ fie na nso no yɛnya obi a ɔkasa ɛma abufuo ɛte ba fam maame asɛm yɛ ɔka yɛ wama yɛn abadwafoɔ yɛn nsɛm nyinaa ka yɛyam nana nkɛnɛ no yɛbɛhoro ayi Solomon paa na yɛwie a yɛakɔhata no ama awie abɔ no na ne maame abɛka yɛsɛm nyinaa hyɛ yɛyam na the worst part kure kum me yɛ akwala na akwala wo hu ne nana da wo se nana wo ho te sɛn nipa ho hia o papa sister Maa Akos nipa ho Maa Akos yisika wo da 200 cedis to a na ka se che 200 sa wo de won pia bonte no koto nsuo mmerɛw nipa na ɛfa no akoto nsuo obi bɛka sɛ ɔbɛsɛnde afiri ne fon so wo sɛnde kora nipa na de bɛbrɛw ade na wokoto ne nsa megu fon no so ma wo receive nipa ho hia o papa ebi mu yi ebi mu tugu no na yɛ me wanwa sɛ na maame ne Nyankopɔn hyira no asam baako a meka akyerɛ ne sɛ Awurade ma na hoɔden sɛnea wagye ne nana ne ba no obi nim dwonku ade ɛbɛkye so ebia na saa akwala wei ɛna ɛbɛsesa nsuo ama ne nanan anya bianom ebia na akwala yi Solomon bɛyi a Solomon ato na twene a Solomon emu na kadeɛ mehu yan sɛ bɛɛma bia akwara no sɛ wɔba anyem a na nka wɔbɔ mpa sɛ wɔbɛwo bɛɛma de ama no Solomon ne de wampere bɛɛma no wampere wɔba ne mmom wɔpere sɛ yɛnkɔ yi akwala kama wei ɛnkɔto ngu na wonyame bɔ wiase no na wogyina benkum ana nifa eti Solomon ne maame nyame nhyira no na ɔma ne kwantenten na onya ahoɔden anhwɛ ne nanan na ebia na ɛbɛfa akwala wei so na Solomon na wakɔ spending the rest of her life ɛwɔ abrokyire obi nim nyame abɔdeɛ mu nsɛm na meka wei na me de amama ba awa no ene mabaawa no wo mo se wo mo ntena fie ntwen ema be ma mese wo mo po wo ma faade ne de ato apa so ene ede nnam Maa Akos wo market a ho emodi ebu kadia metie ma menkasa mesi mitimi hwe niema no obi je madam meto ade ne mayi mani na mehwe obi a wo twam nyese sabi me yekurase ni o agye me nsam enyema yeji edi wo abonten so no Maa Akos agye me nsam ena atade bi aba eye skin tight wo hye ne te say underwear no bete bom ekata ye ho na nes wo yi ne ho no ye yi na chi nyina da ena ne nofo na ahye dwa ena wom ena eba ase ye ho no na kosu yekuma no adro ma unu sa atade no misu adro v shape ena emu na sa ano na buato se de wadro Akoma no ena wo mo ban so a se ne kase se tie nie sister se de ne de so se pofo awurade enyu timi wurawura mu piepie ye kwahe obi be se wo se ye dia de ne de sa amane de ne de sa no de ne de se bofroad Maa Akos se pofo Maa Akos ba bia me to me niam wo Dubai no ba bia me to me niam wo Dubai no me de mani mu peye am fa se ho ye ufiri zoo na wura mu a ehwo de da manimo enyema mi hunu no na say nika so na hya no so a nika no ne tumpo nyina gu ho sister ade a me feel say ye hye ne fie anka Sunday bi wanya waduane ye na huhuro bre na wahya wo de waduane ye de abakrom say dogoro na no me baga ba ko de nam crying shake Maa Akos na no me baga ba ko wogina hwene ho ton na bra bi twam bra ne hwe me bayi toa de me hu ensa obi to bobo afom ho say bru was me se bra de was madam na de efa ye nhwe ne bayi ne dey say me ma no mu ni control eto be kum nipa say wona ma no hwe me ma flap because wu be ma flap bia no akasa zip no be e be tse by force na pie wajake na pie what you say this na no dey ja wudi aje enanu ya me say ye de kokko sai djuma yinti ye ko ba bi ase ye ni kekurukuru na enanu ya ye ko ya titi ma ase hoyi na ye mu Yesu na baba wa bi ba ya wa sha stretch na to yi dokoro na wai na tokoro setting so ba ye wo mo ba bachia oba ba ko be ma mienu na be ma ba ko ba ya wo mu Yesu mu rebu wa no hunu ayi Akos Yakuba eto na bolt fufuo no afede wo ka sem ba ko anu ahye da ko ese ana be so ayi se no me hwe ni eto ko hwe to ne ba da me hwe ni and why ya basan was Maa Akos okwa hwe ba na me hwe ni se monano ba nanam monano wo mo nto ne da mu bie mo
ono obanye so oba ne de ne nya ne fe oba na wakata ne ho asia ma no enya ne fe de ye pie no na yenka hu sa aduane bi a wansana boso bi amayade aduane bi a wansana etugu so no amayade eti se wo ba nam na wantimi ankata ne ho ansie yie yenka so monko hye fikesie ma ba watenten at least ya wo ho kama na se se de mu yi akosu akuma ni pie no ano odin Maa Akos me se be kakra mo na ato ne yento ne dem ye beto abonten yabeto na bonche obi ehu bi se de obi ton kate a wo kyekyera ma obi no yesere mabaawa no na ye mo ena mo ma emmema ni mu bi entimi hye wo mo ho so ena ne mema bi so aba no tra ne nko wo mo traza na eye mema bi so fe traza ne nko wo mo woto a wo mo belt and the belt bo fofofo be ma na ma won to belt na tra na woro na beto ne to ase na ne sporter na atete no eno mo no wo de kire se se ge na koso wo Ghana yi ano ye den abusuafo yesre mo munkata mo hunsie enne susufa asam no kwa abonten susufa wa ade no kwa abonten na ye ton wo ma me fie ma enhye wo ma me no papa ni monyam ena baba wa ya wotie wasu na me so masu no de beya adesuade be ma bi ka sa me so le Maa Akos be ma bi ka sa opese wo ware a obe wale wo ba wawo de bi akonani no eno no otimi tena wade no ho na nso so mom ye hunu se usuban ya etimi de okwa akire Maa Akos me da se ya me sha papa ba ya ye be kwa ma nso ti beluchi ya na wo de phone lines no eguso e de ama me nti no na me nto ade kakra ti no say utie ye radio anase wo hwe ye wo Facebook anase YouTube na won so opese wo kire wa adwene ye kwan da ho won so betumi afre 0243114497 0243114497 0322498035 0322498035 and 0243114497 within the baby akasa free me kwa mini aba papa bi kwa me wafa kwa ata papa mini aba masemu asante mampon ko fi ase no ta coach mini aba we de mame ma ne makonta ya akọ papa na mi we kura mame ma o ne makonta ya akọ papa mi so yakopon se o ma mo nkwane ahode na won pipa mo ni mo ni suo papa mini aba ye mami wakasa papa mi tie fidi ne ti nyina no ni aba ma fo papa we ni wo ba tan no de lu sisi kasa ye no ye sey ye ma no ba ni ma me no ono tuma no na ba so de be me ma mi kan ye nyina no waji atumu a ye da na se papa nemo ma me ne ba no enye so be kana fidie kwa so am ye bo aba so ye tre no won se ne ba no na de akola ni be di de won fi ne ya sate no ma akola ni sika na ma me na gane ma me no wone ne ba no mo ye bi papa na ye se de ano de pa nti so mo dia tu se o mo be sha akola ne de tre no fi ne ya na de mo benya bia no mo fansa ndi akola no se ya akola so e benya bi bia gi me da se mi ya ba papa ya me nshira ofa kwa ata papa we de ne ba bia akasa free ngo to me kata bi dunya nkwanta na na ye ti man san so road ni so me pa cho kasa ye ti ama ya de pa mi an le mati asem no sifa ma ya de mi se na me no so na se mi se ma mo so mo ho no so me se me dunya nkwanta na cha me ne me na cha me pia o ya da se 0243114497 0322498035 odin ba bia akasa free Mama, chapter 1. Chapter 1, Yanko. The chapter John. Now, my basso, my idea papa. Was a foot shoe, Mother Emma, and a mamma also. Bonabasso or Ayadi. Now, yes, sir, in the Abeman. Sir, we know about none of Hokai. Now, what is it now? Is so born in a blow so about so. And Jimmy, Mamma. Yeah, movement to move. Se ba ko na be fa no afa na ne to no aboa e na se ye ma no so no se ne ma America no dia ne anwa sa boss on so be ya de u di a wo be yare se o mo do ma yo mu ta na no na minam so kola in fact ye ne etika mu na ma bi no si mitra o bawo se ne na di bom na asa attack no na ko se wo no ko mu se ni pa he mo ko fa he
if you are friend to you see over through into moto na na te brebre no oduru atime yo de bia no di na te eda udi na kama mawa boawo into won se na be ya yimi na betimi ayi na aso de treat na baka nyame ensha papa oh kafra wentimi within the baby akasa free hello one ba kasa free kante yo be me na yenkwa mami ye de eso ye damati eri mami ifaso na ni ye aduma aka na sometimes we ko kwaso a ana de ene ni hunu na ani ti ani fike ani e go nta ati akwa no be akwa no ha e dia di cheno akwa no be because atadi ya wo sha ni tayidi ni dia ni tayidi ni si krate ni do lo ke ko obu na de na adro ba sa ni akwa no ba no de ni tia ya de bi en abu ni ya damas ni church right nyame ensha papa menu abema nyame ensha pa okay access sanitary pass and American for ede ama wo bomodia sa wo bema won sa akabie na oba wo de asiesie ombra wakwa fichire baby abeko bia benya bia to friend 0553 661442 within the baby akasa free hello within the baby akasa free Mama ni akosia papa bie. Ni abema papa bie. Okosi ye otomosie bie na sie wo sunje nkane nka pata bile so beta papa bie ne kala to se program. Ebam. Ya tabi bie papa wo ni so fa to papa. What you for the store. Ho fa na ho fa. Na ni chamia ni boss. Ade o che chem. O ni nka na bia to be nkra shenkra. Wo ni ku tifo ni che. Ba ko na na ko po shi ano papa ya se ba se bi ibe ni ke bi se na na be na just se gala na se bi ibe mu ya de na o mo ba ko se so no bi se na be ni se na e se na o mu ya sa na ni mama e ma ni se na bi se na ko yi e ma no pa je to bi asa asking me still na se se no o bu ha hu ne ga pade ana e ni ana se ya ga de bi mo ma no so because so the yes of what did you do so be show you the question is get best friend man on sorry so what no the thing yes so be akete si katami si o mu nya ta no man e mu nya no se be nya be me member ya ya si na ko me kan exam e nya do ba ya ho ne de kwa kwa de so ba ne che je ma nya ku po so na o se be jesu be da si be na ba kro Meda se papa nyame sha pa na mame emma o eye ebi he ba krenike bomodia ne kwa ni yade ni nyina be kwa na ye ebi he ba krenike yade nka yen so ebe free ho wodi ne ba bi akase free hello yeah wodi ne ba bi akase free mame pacho sa radio na wa we che ya adwo ne mame wada hello mami mi tie wo okay oba ye tie o mama na ma ya de na mi sama pa e mama mo ya sama ko mi ya ti shele de kuma mo ni mo am go say ela na mo se na mi sama ni so na mo ke se ame onyame onsha wonso enu nti mese wada eni de enho asem no eya asem bi ehia pa nti no ema wokania no enum ko ebi e ba kre na kini ehwew ye wo kuma se kwada so dwena se ye be me market no 0541565199 0541565199 na ekona yentumi enhwe within ba bia akasa free baba na wo ijusu o be me na yo nsaba pom ya che nsaba fo ni nyina nimba ani ko ni ba simle che fe na ba iti o so che ni mama ya mi share ni program ni pa yan kan ye che mo ni si si ya si ba na pe ta sa ni ko ta sa ha ni ye si ni ana so ni ni ka ye o ba na ti ko ma ana pe ka sa ni mama ko o ba na sa ni share pa wọ́n yẹ jàmẹ́ aláàdì yẹn ní sẹ́ẹ̀dì pàpàpàpà màmá fẹ́ẹ́ ní sẹ́ẹ̀dì wọ́n fẹ́ sì di ẹgbẹ́ yẹn gbẹ́nà ní ìlà ọ̀rẹ́ ti di mi
Amen. Amen. Yame ensha papa ensamampom. Best Brand Publications Limited near come for one of the Yama was a nay. Opesa Obano or Benese Matron Cropotua, a one was okro, GHS 3, nursery, Nihonina, basic 1 to 6, our textbooks, Ninabi, Ewo, ya, would talk Emma Obanusia, Obena de Epa, 0509 8223 0509 8223 99. Would anybody be a casa free? Yay! Yay! Joshua, a champo brofen, Kwamo Highway, so one now but you. Kawonso. Yeah, more party, I was just that police, American men, when I do my water, who present that to my woman. Yeah, Obaku. Maybe saying that Yako. I'm going to get a name of a water. I want to talk about the water. Mr. Mason Kunyano. Yeah. Now, about this, your best way. If you want to be sure with now, it's very low. Hey. Kafra, na you straight into Kayan, what did you know? Won't you free so? A brand new song, a sabre dear. Akoma sports and your date also Busia Penny Samia Champon or ha na and a war banner where Jan Humpa and a minimum so I could do full. So Abusia Penny. Adain. Papa, hope I said no temptation. I'm telling you, you just can't tempt me. You can't tempt me. Me to way what tempt me Benyame because what the Bible the Bessia. What the Bible the Bessia until no what tempt you Benyame. Medeba, sorry, Abba. Yebe. Baluchi wo metwa de be hunu de obekeka mu o studio ha sei me yes bi suro bibi dam dete nti abusu apede sabia champo ba o to wonya ma ya na bibi ko so o rekodo me ba Charlie, what be the number you dial in emergencies? Who you go call when things get tough? Where you need money? How you go make